abatro commission for kache akotwa jatum ama basabasa ya asie no esewani ense wo kachire basabasa ya no diade che ade se hiri so ade busanfo NDC MPP yebekọ bosome frɛ ho constituency wasiwa ɛni nyina ne se ye chefelizer akomadan de do abi NDC fo abupinhwam akoyeto kwako yɛde ani bɛkyerɛ nkwasiatan na nkwasiatan no awa atwemampo no yɛmansina ɛwɔ asante mantamu na nkra ɛba ɛkyerɛ sɛ papa bi a wɔyɛ kuani wɔnya mfie no aduonum nsia wɔwɔ akɔkoto aguru so aboro papa yi mekɔ wiaseɛ kna na wɔyɛ nyame dia sanso ne yɛbɛkɔ ebro mantamu wanchi ɛdene nkwado post commander wo wanchi ɛde NDC fo mabru bi atro no so wura de prekope no wo mo ahwe no pa na wo mo amanso a no mo se duafo be nwotwe wo mo bie adabampro no mo mapie ensam no doso kakra bi ne yapone de ama mo ne yantena akofo se ye de beba ne wie pa mu na mum tie na sa no so fam ye se ewiase ye de dom na botwo boyi ne sante enwuma kwa bi adawro ma ono amoji ababa kakra amansam hoduwe yatime ede asomo ena awiabre vatamok no e wodwaso nya bi no ma beboa wo ye ba ye mfia de oduni ye nya ha bi ada na de tie no se wo mahodo bebrebe so ya ma drink e wo hodom cafe bi anim onuma ha wadwe bi ani edadin vatamok chokozo so e wo ho tio bro ma kaka wo yankase koko ibi ena yede aye na ne de ade de koko aye bia no e kama papa panti awie wonya bia na obone guna ade agubo oba no ma ne bi hu ono so no ono nom Vitamek banana so ni o yankase kwadu bia ena yede aye Vitamek strawberry so e ho ene de calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom ahoden ko a ena awia no asase ebo weda no ade ne ho aba bowra supermarket bia mu wodi akokora na tu na fa gugu fridge mu na ne abusua na monom no kakra na mo honya dendeden kwada no a ebo ma disua pa e ma adwen mu etimi da ho yie pa perfect series woman no na me kaka wo se no one ye twam ye nkoda no wo mo da chinti abusonfo ye fama nkora no kenkan wo mo adwene mu pa ba ja kora no so kenkan mu a wo kan brofo anya wish ko tomire ene no bia de bia no bi na kora no beka kora perfect adawrubanti adwuma no ayi so yo English language basic one kosi ye free no OWAP, our border people, KG1, Kosi 6, History of Ghana, or may about Kosam Nabetro Munsam of Rodon Aquarano, walking kind and as walk cancer, not Brad, DNC, and Rujinaho. RME, so, computing KG1 Kosi base, a year base 6, Samsung Creative Acts, basic one Kosi 6, Science Mass, Ninata, perfect in a Tiabu, preschool phone called Amateur, as one Kosi KG2, no numeracy, language and literacy, OWAP, Creative Arts, phonics, computing, coloring, writing, Ninata, perfect, but no more just one Kosi Fredon, your English language. Brofo canon ni suano sonko kura ya ene ya nyono ede mabo social studies wo RME they supply exams questions ahoro school bia to your proprietor headmaster headmistress wo bia teachers nyina mo ka ho mo hye don so na mo kan from school no mock exams wo terminal exams wo midterm exams wo kuma se putoja e ben station wa enkranso dan so ma first stop na be hu perfect ya kira kwan ya beto kesa number is 0243299938 and 0540755465 akonya kase da honi me patro betu kwante na mom machechefo pa na simasere so wo kire physics chemistry ranse wo ade kire bia ye no eye no nko special education background dum se no nko na wo kire ye do ko US abruchi ba mu afa bio wonso a na ne dwuma de opeso ye bia mo ahwefie hwe nkoda hwe merwanom ne ade no yeso de na bechi peche construction workers mo so mo kan plumbers welders electricians edmo anko kan edmo ko Krobea no manu ni fa ntem na fa nya dwuma unya kwantu akọ no abehwe busua number is 0244 213 187 and 0276 221 939. The shot was 0273 635 765. Ya frame trimuda hine nana kwasi wusu achame ne menua asunaba ohine kwabena boaten afensam no nie Asem Beba Dabi oh na nyabase ya kan ye beka nya se kan ne de twam onya kuma ne de be waye ya no ya ne de beka nto obi tu ne babifo se nipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi na ya duru so no Asem Beba Dabi kase ba edikan ye nyina ye nim se Ghana yakwa akoto aba ama nkunima botire ne de se efata no abato komisa ede abono yewura John Dramani Mahama ya se ebere wote apatemu enche biara wababa beswaye ede akire mamu nyina na watra na dwaso na ya antikutame ya antijame empanisa enke ewiase ekrowu a adwa ehwete na eso se ebredie
pumpuru mu sɛ tie nie ɛnya asɛm getoa ama nipa bi a yesusu sɛ ɔmo yɛ babunu ya ɔmo yɛ NDC foɔ ebinom ɛde mmara asɔ mo nsɛm yɛ abasabasayɛ ɛna kyɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛyɛ mmeammea ebinom na sɛ yɛde ni ɛkyerɛ ɛyɛ ayɛnsua no ɛwɔ ɛyɛ apuoyɛ ɛmantam mu na hɔ na aba abɛtɔ dwa ɛsɛ abatɔ komisa wɔnom wɔfisi yɛ ɛwɔ hɔ nom nipa bi de mmara asɔ mo nsɛm aboa wura hɔ nom ama abatɔ komisa wɔnom akɔ sɛsɛ wɔn nneɛma wɔn sɛsɛ nneɛma no so koraa no na ebinom ɛde wɔn sɛbi mpɛduasa wɔn de wɔn ani abɔ wɔn ho safohene yɛ wɔn san so ewiewia nkorɔfoɔ nneɛma sasa nneɛma bi a ɛyɛ aban no ɛgya padeɛ ɛno ɛda nkyɛn a ɛbɛbunu ɛkyerɛ sɛ wɔnom deɛ wɔnom ɛyɛ yɛnsua no concern youth na wɔn susu ɛsɛ abatoɔ komisa wɔ abere a wɔn to aba no ewieɛ no na ɛbɔbɔ no ɛkɔ soɔ no mmarahyɛ badwafoɔ ɛdeɛ no deɛ yisi no ɛde ɛmaa no yɛ a wɔfrɛ no sɛ ɛyɛ adwoa ɛsi edu no ɛni kwan sɛ nkɔde ma no fisɛ wɔn susu sɛ wɔn ani nkunim ɛna ɔkɔfa saa basabasa yɛ nyinaa ɛde ɛba yɛ asɛ ebere yɛ a yɛano gu so a yɛkasa no ntɔkwasɛm ɛkɔ soɔ ɛwɔ saa ɛmpatam ɛhɔ nom na aka ho bi ama ɛyɛ krakye baako bi yɛ a wɔn nso ɔwɔ hɔ nom ɛne wɔka bi ɛyɛ ɛwɔ ɛyɛ mmabunu a wɔn hɔ wɔn dwumadi ahodoɔ yɛ a wɔn ɛredie no mu ne din ɛne ɛyɛ owura gyebi wakasa na wɔde ato dwa sɛ ho bɛhia yie paa sɛ yɛwura John Dramani Mahama ɛyɛ aba ɛne ɛto yɛ de kokromoti ɛto aba ɛde ma no na mbo wɔamfa kuu na ɛbɛtena soɔ no ɔmɔmɔden asɛ de bɛnimu yɛ no ɔma wɔno bɛɛbɛɛ sɛ bɛyɛ dɔnhwere enum sɛ ɔmfa nka bibi ɛmfa nkyerɛ ɛmabunu ɔmo hɔ nom no ɛnte saa anhwɛ yi a wɔn bɛkura hwehwɛ paa na yɛn nsɛn training Jesse Amankwa ɛna ɔwɔ hɔ nom wɔ asɛm yi ɛnto asoɔ. To precise suboi sisia a na me gyina me no kasa yi na ɛbɔ bɛyɛ no mmiɛnsa nkɔ no ɛna enya ne nteɛ sɛ yisi office no is alleged sɛ NDC bi a demonstrate akɔ hɔ nom ɛde gya akɔto wɔn nneɛma a yisi abato conduct yi ɔmo de akɔtuma ama n'ase Krobea ampa bebo anan kodu hɔ nom na kyerɛ sɛ yisi dan yisi hɔ no egya dɛm papapapapapapa krampo ɔmo ntina na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo biometric verification device a ɛwɔ hɔ no ne nyinaa ahye Saturday elections here ɔmo yɛ ballot box ɛne papers a wɔwɔ nyinara ne nyinaa ahye like electoral commission yɛma a wɔwɔ nyinaa ahye ade a security a na wɔn ho a otumi pantɛ ɛyɛ ɔmo boss no ne office hɔ rest station a wɔwɔ na printing machine pɛ ɛna otumi ɛdi pie yɛ nti mpepere a mo ne kasa deɛ ɔba esubɔ ɛwɔ ayɛ nsu ano office yan kakraka esi hɔ no amnante di gya atum ama ne nyinaa ahyedworo pɛɛ a unya pinkra ɛna wafa ba me fi hɔ ba na me hu sɛ saa service fo aba mpepere am no ka sɛ de ɔmati edu gya no ama gya ne nyinaa nso eduma nipa wɔ hɔ nso no yante sɛ obi mu atɔkyima yesusu sɛ ɛyɛ NDC fo followers ɛwɔ hɔ nom ɛna ɛkɔkɔ se no edu hɔ no security man a wɔ hɔ no ohu ni sɛ de ntɛmtɛo de pɛ na ɔtwe bɛn mi nti nkɔmɔ a na ɔne mi di ne sɛ ɔwɔ hɔ nom na boys bi abɔ kyenkyenku na ɔmo voice no ɔmo nyinaa no osusu NDC foɔ ɛna ɛba hɔ nom ɔmo baayɛ a wɔn pene because abatoɔ no na kɛse sɛ yɛde ma kedi ɛna yɛde akɔma aida ɔno gyina mu for MPP no wɔn pene nti no dɛn nti na yɛsi etimi declare ɔno gyina ɔma MPP sɛ ɔno na ebi ni ɛno na yɛ bufuo baayɛ a ɔmo de fu ɛsɔ nneɛma mu a ɛwɔ hɔ nom a ɛdi pipa nso na ɔmo de ho adwuma sɛ ɔmo de se ɔmo na akyɛkɛ ɛdi bum a ɔmo ti transfer no a hɔ nom bibi ase Krobea ahyia obusia no ɛna ɔse ɔno de boys ne ba ɔno obetumi identify baako ne mu bi ba ɔte ɔmo wie no ɔmo sɛte abili ne wɔ hɔ no wie na no mpɛ mika etimi dwane sisi am no ka sɛ police for AC Eastern South Command ɛne police for ɛwɔ ayenso ano ni sukuu ɛna kabo mu a class soldier for nti ɔmo peke boys ne bi ɔwɔ hɔ no ma mo hwɛ nanti pɔtini a etini ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ so saa fire wei na ɔmo etini aso ɔmo nti pepe a no pɔtini boys bi na ɔmo abɛkyerɛ wɔn ɛna mmaa no bi na ɔmo abɛkyerɛ wɔn ayɛ ɛwɔ mmaa ɛwɔ ayɛ nso ano si tiɛn but ɔmo yɛ adeko pɔtini nankasa deɛ yɛni sɛ asometi anaasɔ ɔbɛntin na emu wosusu sɛ ɛyɛ NDC for boys ɛna aba bɛyɛ saa deɛ no. Abushafo deɛ ɛkɔ so ɛwɔ asubuai ayɛsua no abatoɔ ɛmpɛsua so ɛna mote yɛ no ɔba Facebook hɔ no ma EC
Omakatino, you did them to yatas and Asem Getua. And Sabasa ya akoswa ewo ayesu ano nintino akan bi ama sebre aposi fogusu amoye hwemu nemmom emeburu ya omususu so obo ma sound akrache ama saade no atimi akoso no omachimu enkron enti mprempre a manugusu ameka se no madikan achibi dadade enti sebre no omododo no akwaye oha ene eye ensia na sebre womo aposi kukumu a omo kire se obo ba ba hwemu aposi fo afa sa kwanya no so na wode ato me ade hye ya owa yesu ano enimu se wosrem wada omomode a so be ma asomdue atimi akoso Elson for young 17 so Yakobo so me fra home constituency no asiwa e de body april no enche kra de tese offense no fo e de fertilizer ho sense wonam so man ne ojamum emabru esode ya wom chese ye ntiase zongo mabru a wom isusu se wom free and sama yukwobu esode penkwam ne wom kobu dan ni se ye kwosesa fertilizer san se wom chedi kra se MPP fo be chesa fertilizer no na edidi mu a minim se bosome fra ho fo asiwafo one mu edi ayo offense no fofo wo mo anam achiru senso se wo mo na esua wo mo wo bedwunu ho abonte ase wo kopie mu a wo mo a edi mu akotempa wandisi afamu no wo mo akwakọ the same thing wo ho nyama no bofo na nakwache swanzi na wo tu yankra dia mane no ma yen besi papelu so edu wo hwem se wo mo former DC edma bosomefre ho asafo agei na wo se de abatro no achiru no wo beche fertilizer no dama pipi mabia ya wo mu dia akotin se police afuro no executives no wo beche dia bo bonti eche ne mu no a wo che no eni enim anomakro ye okobo magu eni si mabrun ya so mu prekopo pinhwamo a won mo ba ya bom de takashi abetu container ya pack fertilizer totoro de gumu so bia nko na chi o so yentiase wom de padlock de se tieni krekre gan de aba betutu sa container ya pack fertilizer gumu no se wom nchede me yenche sanse wom aban ne nei waje adwano atransport na no nam so ma posifo so yante ma wom so ma wom na wo ebo wom to tentem so kra no mduro kanya sa dia nka moja begu fom ama de besi asi dia man bofo na kwache swanzi na man body ekwaso was one there na kula maybe criminal container bc asiwa ho ko babie mu na MPP parliamentary candidate sa for o de pet di be good sa container ni e fi mu se sa fet ni egum ba ye to abawie ye na mu se nipa de ye di car na o mu sapet no na o mu de edi airport entini pin ana me bisa se e de entina mu de fet no ko na o ye se asa ko je aya bitini no ye se sapet no de man the police station airport e de na ko mu che fet ni ma police station ko na wanche enti ye to abani na o mu ye se o mu che fet ni ana NDC ko no de car bi ko jina o ye enuma se o mu plan mo fet no mu nche se o mu aban na ba power enti ya do me plan mo wache fet na fet ni aban dia what to ba dia ni kwa so mo se MPP ko no che fet no enti enra no ma akasaka si wa na jono ma na nyanya mi aduma kente ko isi enti na NDC ko ni efa eni pa na MPP ko enso efa ni pa no we enti afet ni go ma ade echi ye enti nzem ya nse MPP ko ndi kedo tu na NDC ko so di kedo so de yeso tu mu ana mu na ko danti ano pari ana ka ka chi bi tu so ko mo bi fet no di wan se NDC from so kan so agbesi wo se nya de o mapene ama o so yi fet no ama nka nya menka petit ka crazy bai to bi ni we see ye obi an wan ka because so ala de commander ne ba wo ne press phone tu kan ba wo be se fet no ma fet ni wo answer na se de wo bi an ye kan bi answer na fet ni ni bi an o mo ti mi afa answer fet no container obi container wa ya isikuru na fet ni bi fet bi gum klate ebe ko be vase be so me bi gum ache pa eti bu o nye na fet ni bi ku eti egu ache pa na o wa tu eti o mo tu abani ye na mo ye se police station ko be ya ma police station ko ene di bi ya wo si ba no bo bi mo ana fet no so mu ze o mo se police station ko de enti abo bo so me no bo mo free in kun so de car ene mo so de car so ba be tu bi ko so de ko police station ko eti o wa mo se mo twe akọ ana ebe ni ko ye mo ntia se se mo twe ma o na mo de pete akọ o de se de se de se ha de din bas ye na ya se mo kan se pete ni ya de mo MPP for na se pete ni
Eltonfo nipa yete ne nkan nana kwache Swansea wote ama ne boy free asi wo bosome frɛ ho constituency wo bra edidi ne NPP abanku akatiri dia pamo aposifo abebu a wode won krato amaye na deɛ ɛkɔso ya ka ho bi ama NPP amanyɔkuo na mu mpanimfo mɛkyerɛ ɛyɛ steering committee no wɔn so mu di ya papa ɛfa saa basabasa ya ɛnɛ mabunu bi ɛde praya so mo hune so ya ɛkɔso ɛwɔ Ghana emiamia ebinim no na wɔn ayɛ friends and twɛfo ɛde ato ɔmanim sɛ yɛmo no ntonsan na yɛnka sisi no kame ayɛ sɛ sakasaka yɛ bi aba ɔma yi mu ya ɛwɔ se yɛ nyinaa yɛtim hwɛ ne yie ne titiro ɛne abato a yɛto yɛ no akyi na wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ obi na yɛ bibio na aposifoɔ yɛ ɔmo wɔ Ghana ɛmɛmu a yɛsɛ ɔmo mo yɛ ho ban no ɔmo na ɔmo di ɔmo ho yɛ pa sɛ nei ɔma yɛ hwɛ ha saa ama saa nneɛma no ɛkɔ kɔsoɔ ne no ɛna ɔda na di sɛ nei ehunahuna dodoɔ na yɛ ɛkɔsoɔ no dodoɔ na egyina NPP ɛmabunu bi no mo ɛso ɛna ɛno ɛda nkyɛn so awɔ hɔ doma yɛsɛ akɔakɔsɛwe ne nyinaa yɛ adeɛ bi a ɛnya adeɛ a ɛbɛboa ɛwɔ kwan bi aso yɛ wɔde nsɛm bi ayɛ su di ase sɛ wɔde w'ani ɛkyerɛ ɛyɛ fante aka nɔɔfo a ɛmabunu bi no akɔsɛsɛ yisi ɛgyapadeɛ yɛ a ɛwɔ nom ɛnsɛwɔ wɔdwadwiri basabasa akɔsoro tɛkyima asaato nso saara ɛna awɔwi nso so saa ɛna ɔkyerɛ sɛ nyamea nim no kwasɛm nie sɛ kɔba ne saa na emu ɔyɛ o nanso makonim ne nyinaa ne sɛ NPP amanyɔkuo mabunu bi no kyerɛ sɛ mmeammea bi wɔ hɔ nom a abato nsunsuasoɔ no ɛbaayɛ no ɔmo ani anye ho ɛna aka obie yɛ a ɔmo ɛyɛ saa nneɛma no nti wɔbɛsrɛ paa sɛ animanim yɛ no mpanimfoɔ nyɛ bi mfamoa ne titiro ne Ghana aposifoɔ nyɛ bi mfamoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na asomdue yɛ ɛpɛ sɛ ɛtumi ɛkɔ soɔ ne yɛtena kabimam kabi no mu no yɛtumi atena mu ɛfiri nne yɛ a ɛkorɔ Eltonfo yɛkɔ wanchi ɛbro mantam no mu ɛde yɛbɔ de ɛwura na wanchi nso basabasa no kɛse pa akɔma ne homre so ɛwɔ hɔ ɛdam so ma wanchi municipal police commander DSP na na boachi yatom wo mo di nipamro mabru no de wo mo atu no so sɛ ne nso hwewo a wo se hwe bi nkase pete be so na sɛ de papa hunu a wo mo si di nipamro no na no fa nyina tete ye no mo mabru no pa mo se mbrante no wo mo do mo sake ka no ma na so mfa se nyina abiabia na wo mo kyerɛ sɛ position hɔ no na wo mbodru ayɛ ɛnom so commander we bo commander office ɛno mo bo de awura ɛne abanya pade awuro bia ya yɛde ama police force wo mfani wo ndwuma wo mo ankɔsɛsɛ nyina akɔsɛsɛ bibia ɛwɔ hɔ na asɛm no adeɛ pa ayɛda kyire sɛ na bɔsɛ ne sɛ DSP Adom sɛ branch baako ɔno so NDC din na wodi nsamfu bi ɛna commander na adwene sɛ wɔno bɛbɔ nan no akɔ abranche no hɔ to haba area hodom ɛwɔ wanchi no ben wanchi no akwakyere no nti wɔbra yɛ wɔkroyɛ na abranche we yɛ abranche no tulanka no fo watopia fa gyan wapɛ baabi afa na wɔhwɛ na ne yere ɛno ne yere a wafa furu ɛno sɛ bepatro ukunu wai ɛno sɛ ne kunu wo hu no etie asɛ ahadi ha mre no abia prekope no a no ama posifo no wo mu atabiri yiri na wo bɛpɛ me kunu me a wo de me kunu hifa na de me kunu no sɛ wo ukunu ni hɔ a wo de yɛsɛ fa akosa sentifu ni wa kwagyafo an edi wo yɛ ya pɛ no de ne yere no ɛkroyɛ ti ne yere a wo de ne kroyɛ na maburu a wo mo hɔ no kyerɛ sɛ posi yadom commander wanya de enti na wo kɔpɛ obi akyere no na woni hɔ ne mum ne yere mum na wo de ne kɔhya na sɛ wakyere no na ɛkɔ position dabi ɔbɛn so kura fufuru etiano na mranje no antia sa akɔwiwi de sɛ yiwu ya akɔwie anase okɔpie mo wanchi municipal police command hɔ no a ɛne flat screen TV bi fridges ahoro computer ho aka de sliding doors no wo mo atoto nyoma awro abobɔ mu asɛ no fimfram ama ankɔso hɔ a neduafo bɛ nwɔtwe ya umda neduafia da bampro no akyire no wo mo se asɛm wo ahie ni post commander ho ahie nti wo mo abia da bampro no ato hɔ ama nipa nwɔtwe saa bi wo mo so ɛpɛ ɔkyerɛ kwan prison for the wobodwane eti mpelifo kyerɛ sɛ hwemuyɛ yɛ sɛ fata na ɔmde ɛtwa so na sabre do bebisa sɛ na naboachi yadon wai wɔda doctor ya sabia Brown Regional Teaching Hospital hɔ ɛne agye commander ɛdono ato yo ɛne na yɛfiri hɔ no ma na yɛde ani ɛkyerɛ ɛyɛ nkwasiatan na nkwasiatan no ɛwɔ ɛyɛ atwema mponua mansira ɛwɔ asante ɛmantami mu na hɔ nso anwasɛm arahusɛm bi asi ɛwɔ hɔ no ma ɔmo yɛde hyɛ ɔmo nkwasiatan
wo ma dwene ho adwena omote ase a enye yie e wo kwan biara so ni nyina ene se eye kuani bi ya wo frɛ de se eye kwasi adutwum anya emfie no aduonum esia Babia se enene na kakra entem nie ehodom de kua na omo ye kakra me kire nkwasiatan hodom ene wase okonafuo mu aba okwa aba omo hwehwehwe no a obia waso okwa afuo mu aba sesiye no abepento huro bia di na wadie wafahen na jasa akwa ye wonum omo nkwasiatan ni nyina kromu ni nyina sem se na wadie kwasi adutwum adan ede na akosie na bire krampo de no mususu se bia adua bi krampo na akasa no omo twen wa bra wo ma no eno omo so da bi wadie omo betiachire na omo konafom hodom akwa adekudie pose ya asie ena ne emrante kwa ya omo wo mpotem hodom no wo moti wo ho egu monten so se da bi wo mo hwe emma ne saa awakwan bia so to omo tu anamon efiri nkwase atan hodom edo mani ekire na fuom hodom na omo hwe omo koduru ba bia no na eja kwasi adutwum won na oda hoyi ena wowa atu agu no so na sede wowa na si abono no enya asam ketu bi bono ama omo wurawura hwinimu na num ene ade a ena ekwafa asa wa hawe ede baye enti eka ho bi ama asemina enwanwa enti Asem Beba Dabi kase yebo anamon ena ye ne eye Alexander kwasi yeboa wodo na waye asambere badwani a wogina hode momamfo a owo eye nkwase atan ehodom ekodi nkomo ana ode ba betudwa sa an nokre na opani no okase okonafuom na omotwa ya donhwere bebrebe wo ma no mo yese omokwa akohwe baabi a wo mo koduru ye no na papa no da hodom kaja sabi akuse benya do wa atu agunu so abro no obo pusupusu no na no na tese waye nyamedia emprempre amanu gusu a meka sen emu no akwa agoti eye nyinahi posifo ensem ya ogusu a oye bi ediaboa nempo wade emu no akwa akose baabi ani aban aya sabi adekotie pote ya enam so ema ade we etimi baye se posi be kwa akwache wo wei so obaya de die ebre ene dachi na ebekire nti enimanimu ya no wo mo kire se adekodi a enam so ma owo ni baye no wono mo ehwehwe mu wie adehye ensam no asi ya frami trimoda hene nana kwasi wusu eksan meniminu ya asunaba ohene kwabna boatin kwasi na usi post for kwaje wan wa so wa no ase na ase wo wa ai za do ka ho bi so betima akoya za do mo galamsi fo na betima akoya arrest wa so betima akoya arrest na mana yiye akra de aka de yode apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, we be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Smokes mixer, 1 mono, and 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor, for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawa in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equasi basic
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na so we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omomu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie dumie nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MD aji ejwede nkra so ya. Odofo, mami mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace Medical Center ewo kumase breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante, Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete onua ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu woha yanbisa Peter oteka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao. Asase tisui obuofu. Hwan bu na afu. Nananu obuofu. Nananu mo ye hwan mo. Se te nanamu amuwo omuwuye no. Se boni first no muni boni ene so boni na dos nti amu so buofu. Aha. Osim meka se ye hwe ehuye. Nyesa ho no gba ho a. OTEC 102.9 FM. Hwan ma ni go ho. De obe boni bia. So kumu bia o ma ho. Sesei. Se boni audi no. Ebia se mikunu bia. Ebia mi asino na mikunu bi different bia. Omo makwan ma omo be family kudimasem. Menti ase chirichiri me homu yie. Sesei ya nsamafo buafu. Se boni enipakum adọsụ asase so. Enti se wo kum nipa na wo kwa asama ado ha de na esi. Ombebu. Yebedi wasem. Yebedi ne sen. Se bia we asena ni na wa ko different
different idea o de fa soma ne agona eye mfato ho ukukun mu bia agona for no from sade na ukun de hye e de no ye o e bi asase o beta asase no wo ba fa asase ama de ntina o se ukun obije e japade ano e be di wa asem de said ye di wa asem court no ti ono ye di wa asem ne ebutia wa punishment wo ha o se de ma wa kwakira wo sade ni bia na fashion net say de wo ko hu ye net say dem ko ha se cage kese ene de sekan a hihiem tu gina mu kosi ana wo kosi ana wo untimi nyina ti wo perfume say na ko bon wo eno ye obi a wadi awu asase so na wonso wawu ko oni ye yaw sa bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi ye awudie ehihye mu se be ya ne sama ne be ye ba heart mo ye amamre ne amane bi sa me pa chwa no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to seka amam yunu ana me to kotokure ba ko na me de kosua kan ho enti be na wotwe yunu ni akora na ma ami si niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa ne sum se suroku ache no suroku ache bai amen no ono amaami ana abe ma na ma abe mo ane maami no so wona ye say wo mo kwato fun na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kɔ maame no so na wo ye den na ateye eja sami anam de ma adi echini sami se akura na matete na maboka na watimi awu a ebusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka sami firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja krache na jai ma saman ne nya na adwuma yi eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayammoa se ayammoa akura no wo ye ne na obi ku na ya samane de se de wo ye na adwuma na so pese obi a etiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ensa kodo adakwa ne yentimi mfa wontum yentimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chensa adadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai seka amamienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na waso seka de ohunu wo wadi so me gina ho edoma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa asira na atense de no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika ni wo so seka ni mu se na sika ni emienu ni mienu nyina de che bonkum fa me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ma ne sana ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika ni wo so mo pa ana ade sika wo de wani hu so waso ni me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya ade aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa me ni se ti bi twa me ni no na wo gina picture no ho eti ade aka se 102.9 me ma ye dai ma kan ni pa wo ye dai na se da bi wo kan pra wo munyi me kan wo munyi ni timi nya adwuma no tibi ji bum ena ko pen se kan no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode manu na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim enti wa hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana wo hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donyame ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ene okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be ma no me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase
ɛde asi hɔ nom no ɛna ɔde ntoma sesa fam hɔ dwae ne dem hɔ dan no nso yɛ dan ketewa bi ɛna bɛma no amanagye ne ho adwale ne ho wɔ dem hɔ ɛpepa ne ho ɛde bawsa pan ɔsa atena matress no so ɛsrɛ nku bibi na de me kɔ hɔ sɛ nka mekɔhwɛ nkɔla no mekɔduru nkɔla no wɔ abɔnten mekɔduru yɛn na veranda no gate no ɔma atum anlɔko ɛna mepia na mewura hɔ na me dem hɔ na mebie sɛ na bɛma no te hɔ no mo ɛne ne bawsa pant naked nti woyɛ dɛn ɛna menya abotrɛ gyina hɔ nom na menti asɛ menim deɛ kyɛ sɛ mehu deɛ menyɛ me ho kyɛ sɛ me control me ho ankasa ɛna mebisa bɛma no na ɔstate di torɔ sɛ ɔna ɔfiri kuropɔn ha ɔhu sɛ bɛma no te hɔ ɛne ne bawsa pant ne bibiaa naked ɔsrɛ nku ama trɛs no so ne ne nneɛma nyinaa da hɔ ɛna nsuo no bucket ne pan ne nyinaa ne ɔno toma no a wabie kata so sɛ nka nsuo ne pete na nka ngu so no ne nyinaa da hɔ na mefa ntoma no sie na mehwɛ na mesa de toɔ afei mesɔ tɔɔkye sɛ dɛm hɔ sum ka hɔ na afei de na mehwehwɛ dɛm hɔ a na mehwɛ a na bɛma datam na bɛma no so sɔre ɛgyina hɔ no na mebisa no question sa ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔyɛ bonni wofiri hɛ ɔsɛ ofiri wɔnkyi wofiri wɔnkyi na deɛ na de woba dɛm ha sesia no ɔsɛ ɔbaa no ɔyɛ na damfo ɛna ɔno ɔbɛyɛ adwuma ana sɛ ɔbaa bɛdwale na mesɛ woa bɛdwale nti wobɛdwale no abɔnten hɔ dwae ne hɔ ɛna dɛm ha nso dwae bia ne ha ɛna dɛm ha ɛna wogyina managyi pan nom ni problem nyinaa yɛ ma onya konya ɔba wɔ abɔnten ɔba me bola even akuropɔn a yɛbɛtena area baako a yɛte ɔfa ama miɛnsa medonyame woba mo mfa ekyire wei na ɔte hɔ saa no ɔboa ne ho bɛfo obi a wɔ area obi a mpɛ na asɛm toro na wotwa me ntoro obi ontimi nkyerɛ me mpɛ me ɔde me girlfriend me nware biem baby a ɔpɛ ne fa kɔ madi wadi sika no nyinaa wie mede plot sika sase sika nyinaa wadi nyinaa wie mekɔ kɔmba bia ne sase so a wei ɔno adwane na wafa dwane ɔno adeɛ kyi na wasa akɔhwe agu wei ɔndi dwane adeɛ kyi so ɔndi surplus kyɛ sɛ ɔno adwane na adeɛ kyi a na wakɔhwe no ano ɔbɛbaeɛ ne nsɛm ɔdigya ne sister sɛ menyɛ ɔbaeɛ wale me malam na ɔyɛ ayeforɔ no sɛ memedi sika no ɛyɛ aprema nsɛm papa wei na ɔte wɔ no watete me ne busuafo nyina se se me ne busuafo nyina yenye free na se se me ma sole na ma san ba ho se wale me ne ne ye nwale ne nwale china na asa we ya o kana busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa ede nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya wo de mu oto ho a obukọ sɛ papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwɛ me a otohu sɛ me menye ɛnyɛ wo de wo bɛka no na busuafo no sa menya ɔno a ɔma bɛkyerɛ bi sɛ gya wo yere no yɛ wo na wo nyɛ me bro gyina ma yɛ ayi from Thursday me bra na ɔkɔ school ɔ tano so me ne kɔ campus me bra no sɔre kaka hyɛ me kyɛn sɛ sister bɛma wanya 40 years a wɔn wale ɔyɛ problem wusua ɛnware no de bia me ka asɛm wei me bra no hu a na ohun de ɛwɔ wo mu Ile
ena wiai odoma nkoma nyame ayeyie enka odin ena wiai odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma odin kronkron no adofo ne ade hye awiai moma yema ye ho yahyiehia yema ye ho aha na yema ye ho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena wiai yasan hye bio ne bre na so se ye de adesua ne ade kire dwumadie no eba besom dwumadie ayedie da biara da se hia asem krope ne kan ye se ye desua de ebre kro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enti na wiai a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba besua de na ebre kro na mu ne ya kire ye ho nso ade dwumadie yi ye live ewe yen social media handles ne so se wo ba so a wadama eya share se wo join yen wo social media no so a eya share ma wunuanom nya dwumadie bi ntie share ma wunuanom enya dwumadie bi nso nhwe afei wadwen kire bi a wo no ena wie fatum wo comment section ho ma yen ba bi a wo di free a wo de ba faka ho bi na fatum e wo comment section ne so se wo de mayene a ye be kind no live ewa afidie yi so ama nipa bibre bi etie won so ate wonka obehunu de kɔ wahunu de ba na wahunu se dwumadie yi on so ka ye ho me de Krobea nana Yaw Asante ena wiai ogi amanie ena wiai apesemakana nanie ena wiai Krobea jata ewiai majimadwa awia hye nso se wo Be Love Radio for onu wo Spain abuchimani mu ena awia mu amu Spain na mo monitor show nu nyina no a very good afternoon to you yankopon hira mo na ontutu mu nyina nso mo anamo emfancy sa wo ba United Kingdom ni nso mu a ye wo Sahara Radio onu wo UK ena awia yi onu mo monitor ye wo GN Radio eno wo London where be onu nso tie ye afei ye wo Brini Radio ye wo Amansan FM ye wo Abawa Radio ene ye wo Patmak Radio ene GN Radio fo nyina no nyankopon nso nhirahira mu nyina na wontutu ye nyina ye nso ya namo emfancy bia ekron ene Kings Radio ene ni TV eno de ye wo Paris France abuchimani mu daache hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM nso ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie wonum nyina nso abo ade mu abiebiem dwumadie ni twagu beba ye beje na yakan ede amamu ene mene mapamfo ena agi adwa ye ba besom obo ade chi ame wo ha obo awie akwaba ya akra umpom te say yankopon adome ho ye pa na so nyankopon no adawroma me nso me ho den ye de nyankopon ene eye da foforo ene ye huada edru huada seya ye nneoma ewo mu no edoso midweek de sebe enye easy enti ene wie ya ye hie ye ba besom na somo a ye ba besom no da bia ye se yesua de san kire ye ho so ade na ene dai asemo a me pese me ka kire matiefu etie me nie papa bi oyo de for pa you ene ye very good ene ye papa no ehunu nioma bi e wa abrabo ni mu enti oye na dwen se obema adasa ene wiase a edinachi woni enim no woni asebe enam ne nsa so no odidie ene wonom aka nyina no ebehunu se sebe wawu sa no ye na dwen obema wonom ahunu se wawu enti ade a woye ene se woni adokotafo kasaye ma wonom ye nhyehyeye na afei abeto na busuani mu se osikani obrempon enipa sumasia ono ne yedano no odaya wansore obo sabre ya me ne wo kasai na ye wo adofo ewa abusuani mu a ye bra ene de se wa moaye ne a eden de ebedi kura no enje ye se nka ya nhia wa ensemo amanfo bi no kan no enka ye wu
enti ene yes won mo pe bibi no the pressure no e de sine so a na papa no na dwi mu kura hyehye no won huru de wanye to de bia wo dravo na ba bia wo beduru aye sika so de ma nipa wonya nuru ya course we ba papa ne so no ano hye dodo a na de akura ni afedi ma menguwe no ye ne ho saa enna shadawu o shadawu yi ene abusia panyi ni abre adanya ne de hye ni mpon sikani a wo bie wo abusia mu ne da fom yi afedi me yenhwe de ekoso wono mu a na ekase se opanyini ni ho a sebe ono mu nso bewu bie no sankofu yi ena sesei wono mu anya membo ena ekasa ne bra adwuma no makoto ahye so apam adwuma yefo nyina ye bra nawu monko sao wono mu kwa adwuma bi mu ye bra nawu mu piepie firi anko ya tutum ya didenya ene ye de abobo ba no ne nyina no na papa sikani wo ka bia waye no tinted wotimu obi ehu no ene wode nam ne nyuma so ene wo hwede ekoso obo wono mu a ebie wa no ka se bra ada wo bewuo sada no an ye bewuo no ono mu kura na wono mu ani abre pre na chi ade o si ewiase nye de oba sebe woti sika koye ne ho ade ene emiwura medowuo ye samanhia ne o senkamanhia wo a enkabinim de besie saba ne nso asori enamranimfo so sabre ya ye kasei wagada mranimfo a wonum ne nimmramu se ye de be boso na ejapade a ewo ho nyina no yaje owade edadu abusuan hyeda saada we ne ebekwa akoyi na free jim ni akwa akosie no saada no ena papa no yi ni ti se wongui na papa na semo a woka ye na busuan nim wonom wetwa ntro kire no se bra se wuni ho a yensu ye ni ho ada wo bewuo saada no an ye bewuo ne yira wo se wodome dow senka manhia wo a wo na ye samanhia no wonom nyina hia wakọ gada lawyers ahodo abusuan so asori na ye nyina ye hia no ne opanyini se mo a munti enam moso se me wo pressure kire se we de ne de eba enei mini ho yempe me kurabe kura se me nkonkoda asomdwiem machi ena mo pre ade a magya ne wakiri ena mo pre sa afei na makai afei na mahunu afei na matiase asemo a opanyini bi ka kire me o se woda fom de man nipa ya wo se wuni ho a ono nso ntumi ntena wiase se wontietia wo so a obetia wo so afiri wo nan na ntabro no wotiaba wo bedru sisie no no bedru yam wodru kokone so a ehofro obeka kire wa wotietia wo so ne se wonye flat ye flat na mintumi ntia wo so yie ade weyi a madofo a mede mani bu yese mo na modomie muhunti na miwo muhunti na mebre wo wiase muhunti na mede mi nipadua hwewe so muhunti meda mena ena muhunti menya pressure yade no menye saade ni bio kire se mini ho a you shall still survive enti free na ekọ medwene me ho papa ni tu free omanya na otimumu ko ma hodo so sese ye ya ye kasai wanya mfinhia wa hadu num oda so te ase Krobea asem nie etode bia ni pada sani dwene wo hu bio eye nokre abusia ne de wufri mu eye nokre wa wo beba abusia eye nokre ubenya anamfo eye nokre ubenya wonom a won na esiese odo entu ku ho kire yanka bra medofo menyonko me wofa ase sao ene ye krokro wo jejew so de ewunie kura no a obefo so anya kire se
wo bu nipa ne sɛ ɔyɛ ɔdɔfo otia wo so a wɔnam flat so a bɛduru wo kokɔ so no wɔka kyerɛ wo sɛ wonyɛ flat yɛ flat yie na wɔntia wo so onua ɛtɔ de bi a dwene wo ho bi kyerɛ sɛ deɛ wɔka kyerɛ wo sɛ nnɛ wonni hɔ a ɔno nso ni hɔ no wowu a saa nipa korɔ no ɔbɛtena se deɛ ne brɛ yɛ a wopere yadeɛ ɛde ma wo ho yi Yankopɔn ne yɛboafoɔ ɔbɔ yɛhyiahyia ya agya akra akra yɛne nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa na wasɛm a woka yɛ ɛmu du papa yɛ hyɛ da wui hyɛ wu ɔhyɛ da wuyɛ no afei wohu sɛ ampa yɛ nipa gu ahodoɔ sɛ wɔni hɔ a sei ɛna bɛsie ɛna wɔte ase a ɔbrɛ no ho yi deɛ agyapade a wɔyɛ yi sɛ ɔbɛwu ampa ama daakye ne yere akɔpɛ lawyers akuninifoɔ na ɔma kokyini abɛpɛ ne nneɛma na n'abusuafoɔ nso akɔpampam ne ma ɛne n'adwumayɛfoɔ afiri adwuma no akɔfa adwuma no nti ne berɛ a wɔbrɛ no koraa ne wu akyi no ne botaeɛ sɛ ne wu akyi koraa no ɛnka abusua no bɛdi yie no abusua no ne wu n'akyi no ɛmfa asomdwe ma ɛde penkyɛn ɛne ntɔkwa ɛna ɛbɛbeba saa ne teɛ ɛwɔ awiase a yɛn nyinaa yɛwɔ yɛ o akora sɛ nipa wote ase na bi wɔ ho a ɛne yɛne wo ka ɛne yɛne wo korɔ ɛne yɛme ne wobɛkɔ deɛ sɛ ɛne yɛde daada afunu hwan ɛne sɛ obi afiri mu ne yɛdine si adaka no mu na ɔno bɛ wakɔtɔ mu deɛ ɔtrae sɛ wɔyɛ bie yɛbobɔ adaka no so wɔ asie yɛde bɔɔ n'ataadeɛ na sɛneɛ wɔtete ne ho ntaadeɛ ma ne kaa ne drɔs nko a de firi asie yɛbaa fie no na ɛnya asɛm ketewa wɔ so ɔne ne bɛkɔ nso ɔne ne bɛkɔ nso baako mi nso ɛpaa no anwea no paa no no ɔdane fada bɛna afei amena na ayi na ɛnɛte apa na wokɔtɔ mu a afei deɛ woteateɛ mu ayɛ dɛ enti akora awiase no ɛwɔ sɛ berɛ biaa wodi kan adwene wowɔ nkwa ho ɛfiri sɛ wonwu yi a wonnim ni a wobɛnya susu dwene ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ sɛ ɔhwɛ wo ma ɛwɔ sɛ ɔhwɛ wo ma wo papa ne wabusua deɛ nanso di kan dwene wankasa wahoɔden ho ansa ɛfiri sɛ wofiri mu a wo nkwa no a ɛwɔ asase so anaa womfie no anka wobɛdiɛ no ɛnkɔ sɛ ɔba bi deɛ so ɛna ɛnkɔ sɛ ɔmaame deɛ so ɛna ɛnkɔ sɛ ɔwɔ yere bi deɛ so ɛna ɛnkɔ sɛ ɔdɔfo bi deɛ so enti wonni hɔ a sɛne ɛtie biara no nyame bɛhwɛ ne ma ɛdi soso dwene amanfoɔ ho na wankɔfa yɛ adeɛ mera ase ɔbɔ adeɛ ɛna wie hati mia me nua baa maame yaa ɔbaa pa mahu sɛ all the way from United States wajoin the show no maame yaa ɔsi good afternoon nana yɛ Krobea Asante awie me kyeakyea wo ɔbɔ adeɛ kyea me jataba ɛne abrewa bɛtwumasi abedwafoɔ no nyinaa me kyea mo me bɔ mo aba so mo adwuma pa ɛne mo adwuma den a mo bɔ no Nyankopɔn nso ɛnka mo ho na ɔnhyira mo yate maame yaa Nyankopɔn nso nka ho wae bi a wo bia na untutu onso wanamo enawie emfensiye Dr. Odani Macro Junction enawie Dr. Odani mehusa wonso wa join o say amo fire akra enawie na Krobea ye ka wonso ho Dr. Odani onso Nyankopon hirawo na Mary Cruz and o say yes Mr. Lion jata no anka senie enawie Mary Cruz nsunie akra Krobea enesa wo ba medoma alaji koko Pensgate nana Asem Beba Dabi dwumadie no eye loud and clear ewa ha mi wogidie wa arechemu nsam ho ye o Nyankopon ya domede hye ye ho oden pa afie nhira mahu se na wiei wonso waba homane so Collins GH na wiei wonso Nyankopon enhyirawo enra ababa wa akwada ketua bi a wo mfinhia du nkono na wawo mamumienu eto de bi a enioma bi areho akwada no nya mfie miensa ena ne maame efiri mu ose no wo 3 years akwada kama bi atia donko kokko kama enu okoko hia owura DHS 3 ose mepew me no betena odena ko kire ne papa abo akokora papa nze enie obehwe no dia yisi se ne ete oba ben ne so ompe be ma obetumi ahwe no monka no kre
tinam ka kyerɛ mo sɛ ne etworo ka ayɛ no ya mu ni so oba mpe bema uni doma bema ene ye na hyɛdeɛ sɛ obɛdɔ oba wa hyɛdeɛ wɔ twere ni mu wa awadeɛ mu empena twe mu ɛyɛ baako pɛ fa obuo respect fama bema wonno bema tiye mama anya hyehye we do oboa ode dada oboa odobia ni ma side oboa odia enene ngo na hwɛ ade wo a ono na so odo no do ne be shift afiri wo so akwakwada ne so enti ayi odo kan da bi odo ne ba ne kura ase ne wo be ma na wo na ode akwada ne ma no de ne be a ewi ase no sa ne mate enti oba wo de ye ba ko pɛ fa obuo ne ani die ma be ma enti be ma ntumi bra oba mu no wo da jem dwane sa wo ne oba ware one ne twempna na so omuwa you have a fire home dwane so oba ni muwa uni asumdwie dwane je wo kra nkwa wo be wuntem sa na no meka asasem wei papa no no opon firi adwuma mu a wontumi nkofie ntam o okotena ba obi opon ebi anonum betena ba ebi abo 11 12 afena no atuka ekofie okoduru ye no wabo sram okwa straight to his bedroom okwa akoda adentia efie nyo oba ni nibuo ma no efie nyo wati ase oba obuni kunu se be ma ne wadwuma mkura no opre ne ho so obepon ntem no aba abehwe wanim enti me wo ye oba na aba manim be ka kyerem se mi kuru twempna mi kunu fa machi unsa wade asem ba manim a ade ba ko aya na metabusa ene se ubu kunu do you respect your husband sa asem we mi busa aga bibi mo hwehwe sa audio no na mommo emfa emame aha mi busa ba ya ne se awura do you respect your husband udi emuntie ge no Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebuo embamu ne se enti hwe awade wei ebeye yi ana se enye yie nemu bema de ono na odo responsibility no ye de ahye ne nsa odi so yo ba na wumu ku na ho efiri na ekoi sesa na bu no na hwe ade se wan hunu changes a wa san afre me na ka kire me sa odi o se be ma na hawo o tete me hunu de me nye cheke ho se anyanyam bia me bu na na se me mu no odi se wo mu na start bu no na hwe ade afa be ma sa won so onno wo yire no enti na ema na yawo de ensem fata no a won so start do no na hwe ade ubehu se magic words ena enawie yi mede ma no enti awura no akwa ne nyimo no okonya moto accident na abubu yi according to girl no ena ne girl abandon no no onim se wontumi nsori bio ohun asem na America no girl ni nim se akwa no obeka fom ontumi nsori bio one be ma ne tie be ma ne yare emu no odoge no na wie ya ba kwa ndi obewu oni ni kunu ne tie be ma ne yare no okoto ne twene na busia so afedie ma bre we ye yodo e ma ne mema hwan na ye tade ba ko ekoma na busia bra wo yare o de sa de we o ye oba o o ye be ma o wa jejefa momfa nkwa adwendwene mu e ma ne mema so obi yare ewo aware mu a hwan na ye tade ba ko ekọ na busia ho monjaje monjaje odi amwa monjaje enti ga ne doge boy no afedie wo hu se boy na tumi asore no anya mpna wo twe no ene wo san ba enti boy ne nso sebe ose ne mpna dada asan ba odoge no ene oje ne ge dada sabre no anyim akwada keto a BC ni akwada o wanyem no 3 months free o ge ni se wangugusu bio ono akokopa boy ne chew se wo de se wo mpeme kura no a mia me de me ho aba akwankwa ahia ni de me ho aba pa me ho asem de wo pa bia no fa ye me enti wo de we me
me ngoda enti yese wo hwe me ebeboa me hwe me boy ne se menwe menya foforo enra ye frɛ krach ne wa homa yi so ema ye nyina ye toato adwene kusae se akwada na wono mo wo no wenye aduane pa ni enti ama akwada na fu ya na ye kese etise de kohwoko achi akwada no one ne nana be ma akokora no nso nete ewo kumawura so nti die ne betumi aye yadofo boa ye nse ahyase no akwada no hia apomuden enti kosi se efiada ne beso ne ebehia no yani aye nua ba Miss B ya owo UK enra ocheye 1000 Ghana cedis opanyini bi wo Germany Osman ba bema ene ma ne ba ha papa no de Mr Francis Michael Frimpong Mr Frimpong Michael ne ba no de ba ne Dennis Frimpong ono nso becheye 1000 Ghana cedis eka Miss B de ne ho na chese enya 2000 no ena Joe ewa binchi wono ne cheye 100 cedi ameka se sa 100 cedi no ge no won siri woni wiase dantie ne yete sa de a won kɔ pata ne kra akua enti wo kɔ no wonyi sa 100 cedi no won fa nkɔtɔ ma ne ntɔ akokofunu won tɔ akokɔ live oziminim kum nam se wo ma kuma wo be kuma dwama wo kɔtokum dwa fa kofie kɔye makonkwan na wawe ma wo kra akua ho ntɔ no wate afi Mrs Deborah apumasu ono nso becheye 100 ede ka ho se ne sa na te de a won fa ono nso de ne nye keska enti nra 2200 ene de ama ewura no se onye naje a woje no ne ba no apomudin ne hia enti one maame na wonne te no sa maame na ne tu ne fo ka kire ne se abrewa o maame a wo na ne sa akwada na ete enei sa abre ya make say wutie me kire se wa na wo kire ne kwan ka kire se konana krobia ho no ni na bedwafo moa wo wadama maame meyere me de emre wa ne nyina ya meyere wadama akwada ande na de srede e beto anim se ne ba no won kofa ne mra hantumi nya good head care emfama no pene so ate na won fa akwada ne nkokwa ayaresa bia kakra wo kesie mu ha na nyankopon ya adoma de ebisi no ye nhunu nti fiada boy ne nso beba oba de be bia no atiefo betibi eno ya asemu edikai de atosu mienu oba de achia me akra de enenie asu abedu so on say confidential gu ha ebom wa confidential no okay na we ye ho ade no a we ye abaya na ye kokuntru ni wa adwaye bo ni dogi no kwada 12 years na akwala 12 years na we no no we adwaye dogi no montre adwaye dogi ebusoma me adwaye dogi we no so osoma na onuanom se omonkoto ayimra odine ko hye adwaye a obo no enti na me se adwaye dogi na che se twa ne tiama na se awacheba dabi ompe no empe no ye no so ma me to awachi ai obo ye no adwaye dogi asa abaya akwaba janana oho te say acho nyame adumo me hoye oi oho bibia yoboko honey e fra wo macha debi one wo sani watu wo chain no na ana be ma na ye cheo debi sani honey gusu die ye ne ya ye ta pesa ya anya ne honey a ye be ne my baby girl ana babe eni ye de ta pepa me de memre wani intimenta anye bi ye fro say mawura namba je friend me usu Esther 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 usia Esther ufri he na ba ha acho me free bo ho bomso edi asem na de wa ba manim ha kire wasemu na mentio namba cho we de me ba ya ye bokonzo enye boko chirichirim hyase entu nsi mfimfini hyase anamba cho mene blay ne ete na oni na tifi krom mo hai dan bom na ane ne tesesei ba cho mene na twempem na oni oba foforo awu mienu na oba no mene bla na tena be 1 year ni mi hu se oba ho
but lately ɛwɔ no waba ɔba sɛ ɔde nkwala na eblebla no me nkasa ɔba no makɔhyɛ de me nkasa enti no Friday no ɔba fie sɛ ɔde nkwala na eblebla no ma nkasa na me kɔhyɛ de modi matema blue minia no kra de ma fa nka asem Monday enra week enra chia na me wa adwumam adwuma na me hu sɛ wasi Africa ma okura kosua mienu sɛ meje ni kunu meje ne ma papa mama ne ma papa ne hwɛ ne ma no enti sɛ minim na me kofia ho a antoansuo nyama ɛna ɔde bɔɔ ho sɛ kaa wɔkra sɛ me foro kaa ni bia ɛno nso tachima abo akyerewa ɛna no nso ɔde kosua ne bɔɔ ho owie ya no didi matema no ɔkɔɔye mesu mehu ne sɛ Asante memu ha no ye modua enti no me de na ba sɛ na munni manim ne mfa ne mfa mna kwan so onti me mama adwuma mu mebɔ medua enko enti na mbacha no enti na me bae wasemani mbacha ani de haweni mbacha ani nana unim sɛ bɛɛma na wone ne twempena no wone awura ne wɔ masɛe mienu ɔne ne ware Debi na ye mpena twen awale te sɛ wodie yɛ bi ɛne ɔne ne faa mu wɔe na wonim sɛ awadeɛ no saa mpena twen awareɛ no ɛda so wɔ hɔ anaasɛ nni hɔ bio na me de minim sɛ ɛni hɔ bɛyɛ 3 years kran hwan na ɛka kyerɛ wo bɛma wogye ne di sɛ nni hɔ na waa nso wode w'ani ato fam woayɛ wo nhwehwɛ mu ahunu sɛ ane ɔne ne ma ne maame ni hɔ bio na de ma mi hu sɛ ɔne ni hɔ bio because me fan sɛ bɛɛ 6 months kora ni makɔ me kofi o me de fie o so redware nyina o ma hɔ emebɔ pum na even kora oba kora wogina epun na chi no aka sɛ me de o ma ne bleu intin bɛɛ 1 year ni amene ne tena ne de me hu sɛ waba o sɛ bia sɛ ni e ka na anu ya oba ya o sɛ me mama ne ma ne papa nhwɛ ne ma na obebo me dua na wabusa bɛɛma no aseɛ sɛbe bɛɛma deɛ yɛ bɛɛma sɛ wo ne ɔbaa ni hɔ biewu a deɛ bɛɛbia bɛhia ɔbaa foforɔ na ade ayɛ wo prostitute ho adwuma ɛnde ɛho hia wɔne wobɛtena ayɛ no wayi ne mani mu wɔnhwɛ ne ma no anaa wɔhwɛ wɔn wabusa bɛɛma no na mpacho mi busa no ɛma da no kora Monday na obɛbɔ odua no ɔse Monday na ahomakye na ɔsɛnde 2 million ma no nti onim de nti a ɔba bɛbɔ sa adua na wɔne wakoda onde obefie hɔ a ɔkasa didi atemba me no ɔkasa menka bi ne makɔhyɛ de odi atembulu nua ne ade but me de menka bi ne makɔhyɛ de na we die wɔ ba wadwuma mu madwuma mu na ɔba bɛbɔ odua nde kosua mienu ne hwe ɛwɔ ɛbo ho bomso wɔne hwan ne bae ɔno nko a na okura kosua dodo ɔsɛe mienu na mehu so ɔde hwe hɔ ɛwɔ wo wadwuma mu hɔ na namba twani wo wɔ adansefoɔ na namba twa mewa mitwae wɔ me phone so ba na nipa bi nso wɔ hɔ ebi wɔ almost a ɔmo hwɛ ne ade na amanfoɔ bi no nso wɔ ɔno sto a deɛ ɔba bɛyɛ ɛyɛ ne nyinaa no na obi kora wɔ m'anim a wɔtɔn die hu enti ɔno kora nso hu deɛ kɔɔ so nyinaa ɔno nso hui ɛna ɔka adeɛn obisa a ɔdeɛn obi anka hwee wɔno ayɛ deɛ ɔbɛyɛ wie ya no ɔtutene ya ɔkɔɔyɛ ɛna ɔtutene ya no ɔkɔɔyɛ wankasa na mankasa fama ɔmo mfa nto so awura no yɛfrɛ ne sɛn na namba hwɛ yɛfrɛ ne Dorothy yɛsa frɛ ne Tiwa enti yɛfrɛ no Dorothy Tiwa Dorothy ɔte hen na namba hwɛ ɔte boɔ ho wabusua kɔ na busua hɔ sɛ mode hyɛ na ba bɛbɔ yɛ de hyɛ ne dua na me pacha ɛno ne deɛ memeyɛ na me se me di kan de aba na yakɔkye ne dua because ontimi enti ɛno ne deɛ memfa abusua nkɔ hɔ na ma yɛnhwɛ adeɛ bio yɛse aboa bi yɛfrɛ no wɔwɔ sɛ wɔbɛka wo a wɔka ani berɛ sɛ wampia wɔwɔ na antia no a wɔnka wo na wɔte ne mpena twe ase ne bɛɛma na wo mienu ɛna wobɛpia ani firi hɔ ɛde nneɔma bɛgye akwa yi nnwom yi stone boy na boy wɔn ayi kɛseɛ wo so nti wode ayi kɛseɛ bɛgye
yes ah anampa sho debio me kwa ni oni ho na me ko piano me ko ni oni ho na wo ye de hu so oni ho emema de he ye twa ntro emema ye opportunist kire se ba bi e ho eye yi kakra bia no ye wura emema suban no nyankopon de boy ye saa na nyankopon boy ye opportunist enti se bia we die ni nufu nususa wo die mu odu enti wa behu die mu odu opportunist waka ne ho na so opportunist suban no ayi ne ho adi o se ye ne ma me nkope na me ntwa ntro nkyere nti ne ye mo lie no ye twa ntro ene de kyere mo be ma no nya ntro no obetwa kyere ho ka kyere ho se ne yiri bia ni ho oni de jai ene oba be faaw e bia no ne ntem ene akasakasa na aba na de ntia ma me gidi se oni na jai fi se sister ne ba o ba se se like o de enklane na eble no ena senko ni wo bibia anko oni ni be ni reaction nyina be che se oni ni but oba o se o de nkwala na eble no onye nkwala no onhwe o munsu bi o de o mbeye dey se wo ye oba me ni wajai na me ma wo ho a se me disika ba mi akra na metumi abefa nkwala no se bi a me de no kɔ enti se bibia ni mu dia ene o ta de nkwala ne ba fie ho a o de o mo ba so o mo be ye dey so se papa ni nyi o mo ne nkwala ni nya father love enti nkwala ne ba ya na won so ne o mo ntem te sei na nkwala ne o mo susanti me ni o mo ntam nya yi keto ane ye sei keto ane ye be ma wo 3 years na oba no ye 8 years ye 8 years enti o mo ba wa na o hwe nkwala no Dabi o papa sa de o mo ko o de o mo komo oba no be ma no wasekire na busa ne se woda so ne ba ne wo ho ana woni ni ho wasekire na busa no na me busa no o se woni ni ho bi eduabo na asem no ba ye no wabona mane de asem no ka kire o ba sho no kra ka me hu bi ne atu anamon ya ba ha no because on ta na chi nani Dority Tiwa ade die ne besie se woni be ma ajayi na one ne wo ma eno nkire se be ma na ye ni prostrate hu adwuma kona kobo oba na wo de ne ye ni prostrate hu adwuma ni dua wo na duan kwa mi je bi obian ko sa ka je mi se eduan nya mi wi a emfa mabusuafo na ase esa de omoda ase nipa biara obeso mi funu mu bia no so duan nsa nya no obema mawu apro akadem no ono ye nyankopon no ama wawu apro akadem wo ye nyankopon okay adofo yi be man nso wa ha esta wusu ya na wo ye nim ha no de complain aba be ma wone ne tie wone na twempena be 1 year nie ena be ma no oni oba nso awu mamu mienu ena oba na ba na adwuma mu aba be boni dua odi kusia aba be hwefo momfa kusia ni photo ni mfa nto so pa those of you on Facebook for evidence sake ni entumi nyina so mfa musa be ma na asem kire se be ma ne nso ewa ha na onu ne betumi a kire mu ye se wagya oba na onya no aba ya de ha no eye se me no na etwempena me boa wa ye prostrate hu adwuma de amawo na se obema oyere se problem na aba montem no wanka nkyere me eno abefa me no wama no abaso oba be bomidua se ne uti ate uti na ate na yenhwe na yenhunu de esese yeye nana kwa me ewo bechem osena na ya Krobea Asante awiai memoaha pa ena wie me nso me monitor show no enso wa ha akra Krobea a long time yi me maami awu of aboga empatuom ye kuse wafa kuse of aboga ye empatuom of aboga maami awu kuse nyankopon kyekere re wate nyankopon kyekere re ya ma ya akọ wate yo okọ ne nso ya ma ne due ya me mfa ne kra nsie enti be ma ne nso wa ha momfa kosua no entoso na yehu se eyampa se waba bebo ni dua ewo na adwuma mu ho a ne nyina no yebehu kwabra ne wo ho te se asamatu o be ma de ohu ho
bia bi se ya na wo ho aye mobo ana wo de wa wo ho nya wa wo ho mobo udi ye ohudi mobo ye ohudi mobo ye kyerɛ sɛ onya asɛm we koya onya asɛm we koya onya asɛm uni mawurai oba de achia me be kyerɛkyerɛ me ade ye da so yi na matiefoɔ ehunu adekode ɛdeɛ na wo de wani kurotua wisi hunu oba ade akra me hu sɛ bibi esensan ho a kusua enso so abogu na ne ho no white no edida ho no mo na atenetene ewo ho no sɛ deɛ wakɔ abosomfie na wɔma tukusua na bɔ ho no na atenetene wo ho enti wo shop adim nie na namba cha enti wo shop anim no obɛbɔ okusua igu ye wo kwan ano pɛ pacha ni wo gina ho ne no bogu na wo bɔ no wa anhu na meti wa me ye adwuma me hu ɛna wo ka ade ye ma ka hwe o ko na me ka chen so ni be be no kwa wante o ka se nya manka bi o di kusua no hwe onyina manka bi obo we wo hwa ye di kusua eye fita we ni ye fita na di ama mintumi nka na abrofo de no fita wom na asante de no so fita wom to we die na no sai ya me koye akoye obetna ha bedin samfo a me fire ya bloggers bibiribi o mtwetwa akoto akoye bi se wonte ase se makoka sa asante kusio se maka asante bai asante mu se bibisa akwani di matem no asante na ba mu no se maka asante kusia ana se maka asante mu akwani di matem no na nso yo nya hwe di oni di da kwa bi yesa ma ne ye mutwa kuro ebetwa twande ebetwa oba odi edi nya hwe di okoto mo no mbusa ne se wo pa asante mo ana se abrofo mo o se anzo asante fo maduru ha ti wanto onanto no jaye no ma mkutokusia na mengono a nenso kwa me tokusia o se wo pa asante de ana se wo pa abrofo kusia na kuya se buofu azandia se dura azandia se ma rubu afu no aza go so ko do agogo omzo pa azandia agogo ara o pa abrofo agogo ezo wa do agogo se bu afu kom dabo kro ko to dabo mo be azanti dabo ana se abrofo dabo o ko to bayira nso so a omzo pe kuma se bayira na se o pe bayire was bayira so kuma se ma sa aje aka ho na eni yemu ndakuro wani di o pe so obeti asante ni asemo anuanom ye nyina ye baako se me ye santini wo ye anwunani a enkyere sa otamfo ne me enkyere sa me nso me tamfo ne wo sebe se wo ye siremni na me ye santini ana me ye mfantini me ye sahwini me ya orini me ye nzemani na wo ye siremni a enkyere sa otamfo ne me yo ye nyina ye Ghana fo. That is the most important thing. We are all Ghanaians. That is the most important thing. Tigrach na udi matam no. Me di achew. Ba oyem ne betwa kuro. Me di achew. Owura ye fra osai. Pa je fa mi Kofi Usu. Kofi Usu. Me pa chan. Enu akọ first Usu a. Kofi Usu uni ma owura yi. Me pa chan. Oya ode yi. Kasegu ade ni wa no hwe nche. Kasegu. Pa chan me ne natena 1 year ni November ya na ye 1 year. Wa twempna afe. Me pa chan. Na ade na ankoye ne ho ade. Ebre ne beso. Ebre ne beso. Me pa chan. Oya sure. Me pa chan. Onyanye yemponi. Abaye na sem ode aba beto ye nimu yi. Wona wo ye bema wa bedem emami nu mfimfini. Wate na wusum sei. Yeah, o ka kire o frɛ me ka kire me ano. Ma mpusu miti na me ka kire ni se o mi ntu anamon a ye de ne be fa oba no e be fa mra kwa nso. Ti ono ye na o ka kire me se wotie mu pa. Nti ha no wasusu se ye de ba bibia be kɔ bɔkɔ ɛna me di na chi na me ne na ba hai. Ti wa kura na o ma na dwen se yemfa oba ne mfa mra kwa so. Me ni oba ni ho. Me ni ho.
saa de obebo odua no minni ho me ne na asɛm ne de me ka sɛ me ka na ha be 2 days ka bi kyerɛ me kyɛ sɛ ɛdeɛ na si ɔno ankasa kora ma me mpene so me ne na setena ɛma manhyia Asante hima ahimfie kora de magina ho pɛn ɛwɔ baa yi ho woyɛ ne dɛn ɔmaame deɛ no ɔbaa na nso deɛ wɔ hɔ ɔmaame metima abobɔ radio station bi ɔde me start ye bewie manhyia Asante hima ahimfie ɛhɔ no kora yɛ kan yɛ wɔ sɛ metena me baa bi no gɛɛ ne papa nso bɛboa me na ɔte ase saa tam ne ɔngui ɛna ɔso wɔ ne ba no ɔde ɔtamachi ɛno nso maame ne kora ante ase sɛ bɛrima nko antimi nyia wadeɛ ɛno kɔ wie ma me efe hɔ entime no ne ba ne deɛ menni ne gyae a kyɛ sɛ ɛno akyi no panimfoɔ bi baa mu kora kaa sɛ kame ne ne nyɛ dɛ ɛntena but efiri hɔ no gɛɛ ne nsusu bae bɛdane ya meka dua me dua abɔdeɛ ɛboro bɛɛ 200 da bia kyɛ sɛ me deɛ ɛno kora deɛ me ne ne ntam deɛ hia me sɛ Esther deɛ yi na mpɛ sɛ firi on deɛ ne mere bɛso ɔmuru nua ne saa because Friday say ɔbaa hɔ yi ne botae ɔde baa ya ne sɛ wahu sɛ me obi a me pɛ kasa to oyɛ gigigigi a ɔne me ti nyina nti obi a wabadua ɔbɔ me kora baako a ɛma me hu baabi ofiri ba ne sɛ an afia so nsi wantɔ mo bag mienu ni anwa ne nkokɔ a mmerɛ me ne me ma ani a nsuo wenku like ba ɔba hɔ na yɛ sɛ ɔte wɔna ne ho kyere na me ko yedede bia ne ho bɛyera no enti me deɛ me meta Esther chifu deɛ yɛbɛyɛ a ɛde asumdue ne yɛde ne bɛfa mmara so ɛne hia me ne ne ntam ne deɛ me ka sɛ me ka me nwie o yɛ dɛn na ɛyɛ dɛn na mu gyaeɛ sɛ mo gyaeɛ ampa deɛ ma yɛ gyaeɛ because me pɛ sɛ me hunu bi deɛ ma yɛ gyaeɛ no ne sɛ ne nyina akyi no me kora deɛ amanfoɔ kama megye ne back na ɔbaa yɛ no hey kyɛ sɛ ɛne deɛ nyɛ ɔno ne sɛ nka aha yɛte a yɛka sɛ menim kasa ɔno nim kasa ɛwɔ so ɔma me kama no tum kura no kasa efia yɛ wɔ bro no so kura so obi na ɛbɛ kasa ma kyerɛ me hey na wɔ sɛ nipa ne ka kyerɛ no sɔfo bi bɛtena yɛ side sei nti ɔbaa yɛ no nsuo pipe ni hɔ nti yɛ na yɛtu adi machine asi so na sɔfo ne bɛka kyerɛ me sɛ ɔsrɛ me wonya ntu bi nti ya ɔbɛba bɛsɛ bi ɛno koraa no a me ma sɔfo ne kwae sɛ ɔmɛsɛ nsuo ni bi no na nimu a no odi matem sese me nkwasea ne nyina nkɔda ne papa na no ɔta akyiri ne papa ni ka baabi ɛwɔ dwe so ɛma me ne kɔe menya ne ho ade bat yɛsɛ me nkyerɛ nsa me nkyerɛ so deɛ wɔsɛ yɛ me yɛ bia me yɛ ne saa da no me ni ba beduru fie ɔka kyerɛ me sɛ ayie no me ma no 10,000 no mfa nkɔ ɛnam sɛ no 100 million ɛnam ka kyerɛ sɛ saa mistake ni deɛ menyɛ bi wɔ me wiase da na nuafoɔ ne ka bom ne yɛkyekyɛ ka no na ne deɛ a mɛtumi aboa no ba sɛ sika ne deɛ because me nyɛ nsu abɔdeɛ ni bi ɛni atem didi ɛde ɔno ɔmaame koraa bɛka bɔ mu bɛma we nya nti nam ka sɛ gya kwase yampa ni gyimifoɔ we kyerɛ sɛ me deɛ me ne ntam deɛ enti hɔ no na mehwɛ deɛ kɔ a na wɔ sɛ mepam no sese akora mika sɛ ɔso ɔgye 2 billion ansana na nneɛma kakra aka hɔ no abɛgye kɔdeɛ police station ama ka kyerɛ ɔm sɛ mesrɛ ɔmo nyɛ doksu ɔmo nyɛ wadwo ɔmo ni awaresɛm ɛna ɔmo nso agyae nti wɔgye wo 2 billion ɛwɔ mpena twe ne mu ɛnam si baabi ɔmpɛ bi a ɔmo mfa me nkɔ nam ka kyerɛ kɔdeɛ nso police sɛ mesrɛ ɔmo nyɛ doksu na ɔmo nyɛ wadwo ɔmo nka waresɛm nti me deɛ Esther deɛ ana me pɛsɛ sei deɛ asumdue ne mmara kwan so yɛde ne fa na me ne mienu deɛ ne dua aboro na oboro ne deɛ ma hwɛ ne din me hwɛ ne din ne mmere bɛso sɛ ofiri bɔ me dua twam 5 years ni akyire ne da so te hɔ otimi wuro ne ho nyina pa ne to ase ka bibia obehu me na mabera bɔ sesa ɛkɔ na ni me ma n'akyi
nti no media wono de ne de o menini ntam ni de ende o de wonye enyina so a according to SH ne se o se wo aba be fa no nhwe o ma unim every Sunday anase Monday no pa bia 300 and 200 cedis ena de send no from kwala no enkwala ni bi school wusi wo mu books ene wo mu niema bi me send 1,002 we din ka send 7 million actually me send ya 2,002 emunya bokos abat se mehwe me made me fa ni agro mitimi kofa nkwala no ede wo mu kọ baabi a wo se yaji yani e man nkwala ne kọ ne nam ho aju wo mu efa wo no ga ne baka ho Dority ne ba pictures ni wo de mbeti ma gro baabi mitin nkwala ne ko di agro me wo ba pani enti panyini pa ne ye Dority ba ne ba minyiyim Mpamcho photo no na be ma no de ama me a me hwe eye ne phone so na photo no ewo oba de wahu enkwala dodo sei wahu enkwala dodo sei o me yemiensa e ma na be ma ba ko ono ne ba me fo de ne be ma no ne oba ketua no oba no ni o na ye me ma enso me fa ne de ka ho edu o mo ko ba bi o mpe bia we kura no ma hihye me wo ba pani a owo university wo sunwan ya fia pri ya ono no oba me ma na ko oba na mama na ko fa wo mo ti me kwa se ha no mpeso wo mo kwa na makotua de wo se mtua na mo adi agora owi ano afre me nam de ka ko fo mo na matonua ne ama minim te ono wo bu mi jimi fo sa na ga na de we de wajimi mi ko yede da me nye obi a mitimi kasa sa mpe kasa dabi mi kasa bebre na maye basa za na me kra ye bibi binti me mpe kasa sa ba ono ne de obetima kasa fira no pa ko kuma nyumere me ba ya mi kan na woni no again me ba ne ba me nchen no ensu ofre buru mi dua se ye me mpena no de owo fia pre no obehu ne se wa ba me nchen a me de ne tika mu no oburu wiasi mu nua nyina bi se me de mi sika ehwe oba wow man kan me ma mowa kosi se later onu afane out hunu ye eno oye ni dua ne den oye dua ne den wa menim de oye no okay menim de oye no me wo bo mi dua because me ni forward e obo mi dua ni munti me nso so mini fo wo munti me nso so na da wo bi nso be kasa ne wa hu ni ntam na ne wu mienu eya me pa che wo ya o eba na ba bi e be kono wo de anya hwe wo be sesa but ba bi e kono sa de no se wo ye panyini a mpa che onye be me ya asem ya o kan ti na me ka sei se asem bi sa aba wani mu a eya ye very careful se afutuo no ye ma mo ntantu enye hwe obesesa se afutuo no enye afutupa eye ma mo ntantu de wasum mi ahwe ho e wo kwaye ni mu adwane agame no se nkakra se mtumi free kwaye ni mu beduru fie a oni ho kwan so obisa me se kwan be na mfa so beduru fie kwan a wo fa so a wugya me ho koye no sana nka wo mpem yie o enti se mtumi ya nkakra na me fefe wo de obetwa me so wonim se mawu awie ba mtumi fefe a mo obi metumi fo nka nkyere me se nyame adom wo twa wo so a wangu na watumi afefe ne nko ade enye hweje no se afutuo no se wo betu se afutuo we ya eya dwene nioma bi hu mienu na hunu bibi ansa na obetu a watu obesesa no se afutuo no yentantu kise wa hu de wahu no enti wo ye bi ekoi eni esan betu wofo ena onsan age no ena ema ne bewu mienu enti owura kanyame so no kore wa afidie yi so se enye se asem bi na aba oniti wa adority ntem enti no akofa Esther na emom oniti wa no
Dorothy ni hobby ni hobby even menini jaye ne kura metima ka se di be se yi ansana mi shia Esther ada na usro like on na shense no eye duru mire bia woni mi shia Esther kura me ka kire nze ga no duru mire bia ne life no kana mpese me ha dai kura ma no wo fala wi because ono no waye ne ho basa enti ese me ko menini jaye na mpese mutwe ansa na mako another relationship because eye hyewa no be hadwe enti menini even wodi me call police station wo unim asem anansen wodi okaje ai na menim se wote wokwa wakofo obi ani ewagu no nim se wote wokwa so wakofo obi dia ada on pesa wo be fo obi foforo de dia no se na ofa ni se magimi nti no odidi me ho nti no ese odwene anu ohun se menya obi a obeye se adwuma wi ama me de a nti ni emekọ na ese enipa bi wo boro no so ho na ye ni se sister wagimi enipa na wonim se no me ne be kame ama ye me se emfa biem nti sister watena ho eni se de sister wo ya ye mistake enu ama we se ababa wa no wa wi nti aso am keka sa na ne obefiri ni fie ho abasese ya de wosu obe atembi a wosu obedi media atemdidie de wotimi di matem ase me yetwo sa o media atemdidie de me used to nti on odi metima ahye de bo amene se wontimi nwura fie ni compound me gate no ogina abonten na masanua bi wo fence wall no so sa enti epie ogina so ekoba bi ya to say information center kasa no and you betimi 2 hours 3 hours no gina anwea ne so be kasa sa nti ba sa me sami be pie kura na me hu si wa ba bi kura no me nko Friday say me kaka mu na ma wuro nhwehwe no asi na me ne me ma no ete back seat na me omu din komo be 3 hours wow mai enkwalai no so wa ye ne dey enkwala ne fa fence wo so say ne sisi fie ho otonkura ne fa fence wo so no do mo asisi ho so o mo meye dey ai wo mo mera na Friday no ba bia mi ko bia mi nyae na me mfo mo enkwala no enko ne nam anam ka chen se nyi wo no na be kire me de menye mi ko ba bi no na da na ne wo nye wo man free den nsem je wo mai sa wo je wo ma one ne ntam atwa se asem we kura na me ka man sofo no menini di nkomo ne yetena ase na meji nkwala nde ne me na 2 days bi obeba so obehwe ne ma ende mi eno kura ba ye basa aha fa ne komrem na koje wo ma wo je wo ma yentwa bremfama no ya ebe restrict no se brewei ena abetumi aba ho se me ba be fame ma etese de yan mema hwe etiefo mo nhya ne nso bema ne oba wo ebi akwada ne oba ma ne ho yetumi ka se o opesa obefa na but enye hyehyew se ebetumi abe create confusion between me ne oba afofra mafa no adenti na onye sa na ada so te ho se bibi se ekoso ene again usuro no papa minsuro na me no na de ode ye wi de wo kai dede bebre enya mi mpedede nti no afa se wo ye jimi bi wodi mi mpedede se nko be hia rastafo bi te se yemo a wodi ane eden ba na me di ane eden hia wa wo be hu se dede to dede ane eska mpedede wo mba biu enti won so aye saa nti nya se mi tu fo boni o na emom so aye saa nti ene ono so afa wo saa na ebia oye wo saa ya asem na mebusa wo enukre ade a wo pe ho menye mani mfiri wonsa me peo enso de wo ye ebe free wonsa dwuma de me ka kire o se ye disua de kire ye ho ade me pe no barade a wo ye ne nso nye ebe free wonsa onim se sa kasa wi eye kasa pa ewo ho so kwase ani tia na agoragu onim se ye kasa sa kasa wi ebu edu sani na ewu me se me ye kwasea no mekọ agoro ni begu na wo ho ba wo so no ani so ye onwan a bo ye
sɛ madi nkwasi asɛm deɛ no wɔ gyimi ma wo no ɛnɛ saa gyimifoɔ no ɔkɔ ti ɔkɔɔyɛ no ɛnka wonya nka wo pɛ ɛnso na wontumi pɛ deɛ owura yi kɛn ɔne awura yi ntam teeɛ no afe ko ansa na wɔkɔhyia abaayɛ yi ni na atena afe enti kyerɛ sɛ mfie mmienu nie enti deɛ na aba nti a tiwa authority ontumi movie on na still a automatic krachi ya brabo ɛyɛ deɛ nti owura sɛ wo wa movie on sɛ wanya bi a ɔde ɛyɛ wɔ adeɛ ade no ɔno deɛ ontumi movie on ni suba ya nkasa no nye bɛma bi a na obetimi ɛde na de atena no kora yɛ baako pɛ ontimi ɔno ankasa no enipa bi a yɛ ne namfo kora aka kyɛnse apart from brakofi die ontimi bɛma bi a nso so wise mu no so ɛna sɛsi abrakofi nso nyɛ adwen so ɔbɛgye no bio ɛndeɛ brakofi ɛma yɛnhwɛ ne yɛntu estafo ma no ntwe ne ho mfiri wɔ ho na nka yɛnsiesie ɔne ti wa ntɛm ɛne deɛ ɔne deɛ mabra bom paa biem ayi dabi mewu bra meta mo nsɔyɛ ɔba de akyɛ me akra wobɛ sɛ obusa hwan deɛ awura kanyame so asɛm sɛ owura yi diska kɔma nkwadaa no a woka kyɛn sɛ wonya wuti a womfa sika no woma no mfa sika no nkɔ wote saa woyɛ saa dabajo minye bi mpoda ndi kɔmɔ bɛ ne ya na wotae ɛne ɛyi bra kofidie ɛfa ne ma no wɔwɔ hawo di o kɛ me na wo sɛ wɔyɛ no kwafo ana wonyɛ no kwafo sometimes wankɔ adwuma kwa mtimi ka kyɛn ne sɛ ɔma alomo jata ne meye dede ɔnkɔ no onya bi ensende nkwala no saa na woka no nti wɔnkɔ adwuma na onya bi mɛhwɛ nkwala no onya bi ma nkwala na alomo jata meye nkwala no ba hɔ a yɛse na wumunumu na wɔ mo na wotwa wɔ mo hwɛdeɛ nkwala no kwa mekɔ ɔma ba hɔ 2 times na 2 no yɛ wɔ mo dɛ na bi ɔmo papa kwa na ɔmo kɔ no hɔ efiada ni sɛ me na me hyɛ dɛ na na ɔmo ne ɔmo papa nso take care mu wɔ abɔnten because ɔdo ɔmo ba no pa upie anso wa mantem o meto ɛn deɛ sɛ no ano enkwala ne bia wo kɔ adwuma nso a yeah anopa na upie nti ɔdo ɔmo ba sa deɛ me twɛn a ne sɛ ebia ɔkasa no ɔkɔ a na deɛ enkwala ne pɛ no na ma kɔtoto ma tuka na me de ɔkɔ na ma kɔta mo na ma ebia me yi sika hyɛ pani ni nsɛm enti sɛ sika ne deɛ nka week ne ho no sɛ ɔgye a no wadi enti na deɛ ne sɛ ɛne da bia enti tamodom beba bia nya tam ɛsɛ wuti fio anopa wu pie no ansa na na no beba odua o ma ne sika no ɛda etwa to a o ma ne sika yɛ da bɛyi me deɛ Sunday nwumira na Monday anopa bia sɛ mantimi am ɛyɛ Sunday ba sɛ mantimi ansende a Monday na anopa na me sende ama ya be frɛ no nti deɛ wo kan sɛ enokure bi wo mu a ebeti o frɛ no mu betima frɛ no kan okure trodo no otie o mu betimi afrɛ no yes me pese mo frɛ me kura na nka me hia na ha enya nwanwa sɛ wo hwɛ wo makama na wo bɛbɔ wo yi wo mpena dua sɛ wo mpena ne tuufo sɛ enhwɛ nkwada no enti na me de mama ye de na ba ɛno ba ko ba ha wo se ne mpena ne timi gifo ne mpena ne timi gifo no ka sɛ me ma na hwɛ ne nne me ma na hwɛ na wone ne kunu no wone ne ma ne papa ka sa no wo se me mpena ne se wo ju se bi na tiwa ya enti ama yi ebe na nka se de tiwa ka so kasa ompie na wo hyɛ ne dem owusu a ensori ye ompie wano so de owusu ɛni na so de owusu me pa twan na ɔtɔ owusu mu amfi senka owusu a hyɛ dem na nka ɔmpɛ kasa odidi na tankura ɔmfi no ke de na wato na adwuma mu sɛ edua na ɔkɔbɔ na nya wo ho o sɛ twe ho firi ebi a mempena ho ana so aba bi ko me ka akora wotena mu a ɔse me kɔ fie hɔ a ensi fie hɔ bio me ka so wotena efiri sɛ waka akyerɛ ne ma ne waka akyerɛ sɛ mo ɔhwɛ ne ma no da bi ɔse me ni kuna ne ma ne papa be fa me ma onhwe ne aha obefa wo nti no hwe ma ene ma me fa we misa o ebra na wo me fa awura yi no na ne enkwada ne hwemu no ne te sei meka chi ene nei no ensusie wo nei kura ne mitimi nya sika esende ne sene that time no because enei die mu ya den kura me waka ba kwa me di boat
ene namu enya sika me de be mo week say be first no na mo be 4 million and na dey wo sorry a no wate so about 200 because of say the tiane say go hu say awura we ba ye no nsesa ya ba ehwe no the tiane say ensesa ya mamu ohun say Christmas bia no minyane amafiri akwantuom one metene eyade eto aso eniema ne ba enya mia but ese gidi omo wo mimu omo de ba se chema ye mabusuafo enti ebi ya eni ese enti wonimu se na nsan so minim se obi hunu ya na me ka ye ma but obi wedding ho program niema na me betwi gu ho because obi akọbọda mane abutire ni ọma naba enso nipa ne wedding ho niema eyi lady bi amenene na memfa nse oye event organizer but I say wanya yie wo ba bi a oye enti na niema no wo se me nkosisa na memfa megu yie ti onimyem se nipa ne hunu ka ya no se ne niema na bia ba enti no abegina wo se mo boto mienu ni anwa ne enkoko ma amfa ama oye okay akraye eye okay arofo ni ade hye momiempe dority tiwa owusu na adekodie nti enam so a ema ne kobọ estedua no onkyire mu mayenti eno beboa mo a monso mu tie na mo adwenkyire bi e se fata monso mo de aba mene papa akokora bi edi nkomo na mekotena baabi ena enkomodi a na mene papa no enya mekora na nam ni di obi na ene papa no di nkomo ena papa no mo amo frɛ no munya ne frɛ na yeye frɛ no ena papa no ka se wakɔ ne nam Nigeria wakɔ Togo chese African countries Benin Cote d'Ivoire nom ne de keke ka ho wakɔ bia kama wakɔ ne nam amanfo aman so na ade ba ko a ɔhyɛ ne nso ewo ni wiase because say ye ya ɔte hwei ɔte ne ABC mu ne ɔma nkoye ɛna wa ahwɛ a utumi use nkoye obi de na betena ho no no de ne life experience to nipa ne fo ɔse de ɔkan ya mimiti bi me se busa ne ho asɛm ma ne kyerɛ me mu die nti a ɔkasa ɔse baabi asomdwie ni no abrabɔ nkoso enti sɛ wo bɔbra sɛ wo yɛ bɛɛma anaasɛ ɔbaa na wasomdwie ayera sɛ wo tɔn wade pa bi edi nya wasomdwie baka tonya sɛ wo tonya wi a asomdwie na bɛboa wo ama atumi anya saa de ne mo asomdwie ehu hia o die nti emema ya ne ma ne ka se emema de di nkan wo wa awareyam baabi a yadri wa anya bibi a bɛboa mankwada no akina bi se wonni ho a hweo ya na emma binum e ka saa asɛm no ɔnom wɔ nyina so enti na ya na ma ne basa efiri bra papa ne ka saa asɛm no odi wani to ho ye hwehwɛmu ɛsɛfata ɛwɔ ho a utumi hu saa asɛm ni nyina ɛnokre sɛ obewu a ɛyɛ pressure wunya ɛwɔ abrabɔ mu obi de ne ka dwendwen wɔkɔ fie no de wɔkɔ sia na pai ɔde akɔyere basesei emema awarefoɔ ni hunu saa code no no mu breaking saa code no emema nyini kyɛ wɔ awadem eto de bi kura ma ne hu sɛ ɔma felisa ɔmo no tumi fa ho wugya mema no wan hu saa code no na wan break saa code no ɛwɔ abrabɔ mu amfa ma wankasa ho a ubewu ntem you die early in aware sa wo ye oba na bema wo oba wo bema pesu oku no wo no tetew wo ni ukrutie bema na tete wa hwede wo wafa waka he wontu ho fo oba tu ho fo once a wo ma wasumdue na ya tete na bema nde tete no wo twibi opese wu free ho no okofa sa aba no ton wade pa
fanya wasomdwie na obenya de aka mo. Shalom akra Krobea. It's been a while. Yesre Allah ni nshira ene na ho bambo de ma wate. Now we are Yusuf Islam. Achibonka o Bahrain. Na wato sankra wi na ode amame ewo afidie yi so. Arofo ne arehye mo adama mo mamintwa me hutiawa na memra. Na asemu a Dority Tiwa ya wotebo ho. Oyere no oyade adwuma. Nse no oye nurse ni ba na no onye adwuma ba se de minim se wa start adwuma de a. Nurse fo nso de nka se wo mo ma pressure wo. Ono ni de na nye government as a private wine bia e won chen no nye university nse na if one and MVTI enu bia sa nurse ni bia enti say so oye adwuma de a wonim na wo ne tene de adwuma no oye no onye hwe okay enti mum ye betie de ababa wa ne so wo ka se yi na so nti a e ma ne kobo ewre yi bia meba mi twa me ho tiawa bi na masamba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma genua wa bin abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du yenu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. De me sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratuo yi atum Dr. Time daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya yero fa here Midimafo Herbal Clinic asane nyina Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa ne yade emebiu apart from stroke yare a otimi sa ne ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge ne kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika enam so wagye ne hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hono ma wo ma wodru 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kozi se wankasa sasa wo pe no na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245
616336. Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensian kwakwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abe fufidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire be se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akosibuo so buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Hey, se de Dr. Foku wa woso no ho ampa. E ba se edi nubenanua hini esa yare de doctor e de agini di ampa pa o. E no bruwa na de na eje wakasa kasa. Ofa kwanku mese se de wo hia wo bi na wato nsam ntentan. Ono mu jot weed anase obi a woda no wo didi wonam obi a woda no obi na beda ho enam a mesre wo ya kan fu Dr. Foku Herbal Clinic fama no. Na Dr. Foku de wo na be kan ho asema kire me. Papa de se enim da daada. Obi a pressure esikire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye
na ye se on de ya kan yam kota papa yi ebe ye ntenten ma ne saka ne de kura wo fa asam nwanwa mi ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se maami bi a woda hwi mu aye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bi aba wo nante so a maami na asori agina ho a wanante a wo kure obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bi a wonu a na pese woda dem ene se sika de ye ntimi nko ho sika kase o fa jaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bi a wo de kwa Dr. be show no ma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a uba ayaresa bia ho no mu a eke bia obebo bia Ghana card no be famu fa na wonso atuafa na wonpewe na wopede ne mo twa me na me nkofrafra yarefo nyina mra fi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Foku wo o fa twen na wokọ no bibisa ne number o de ama no 0242155935 ene kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fro kai wo so besi wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma frikwasiada e de kopim fiada Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 6805 by Grace e wo Kumase Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices Abra, what did dear Philododo? Aden, Nansen, and so Quadria near your dabros. Ninquan and a boom, and so for Manapa, so for Manapas. Hey, bra, a seminar no wakano, na the secretness. Hey, T, Sister Macro Coffer buy, or no one our coffer Sister Spices, a big jasso. Spices are who do Sister dear big jasso, and no me hint as semio. The wolf filia pontia, fish in quire, fish flavor, Saku conson overrea, chicken flavor. Na so pese ye stew flavor. So con do beef flavor. E fe se o pedudu to aton. And one is our beko edum pampaso, PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB, Ana Okanshi, Ubenya Biwo, Fred 0243 535025, and 0279 140940. FDA aji ejwedin kratwe yatum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yabahaya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi no, ena wasonda sugusu a wutie, ene wiei, oh hey and live. Ene wiei, Raba esto usu, ena aba yenim ha, owura wanene te, enso wa hebi. Bema wabe huno onene te ena oba onena wo mamumienu sabai aba abebo ni dua se ena moba ne so emma bema no enhwe ne ma bema ne nso akere ono nso side of the story enti na che se ho abehia se ababa awa no ye be frɛ no wa homa so na dowiti tiwa owusu ya wono nso tebo ho ono nso abekire mu am yehu sa asante mayi mu ye modua si obi ye wade na sa wobonyo so a enu nti na nananom wo ho so obebodua fakọ yemfre ni kro na wonkyere die nti a oye osade ni mu na emom se waanye na watumi di nkosua akọ nipa kro na dwumam de akọhwehwe ho akọbọ nipa ni dua de a aje so onya wu a ubedi enti enkyeremu a yebehia ede afri ne ho no mama memrantie no afre no na yebehunu adekode a ono nso enawie yi oka awie ya no aka ya hye ne nso adofo ne adehye a mutie me say ye wo Sister Spices ya enawie yi
ɔnom taa yɛkyi mepam kyɛw guess menkɛtɛsia ne memmerewa ɛnɛyi mɛkamfo sister spices ɛna de ama mo sɛ no na momfa nyɛ mo nnuane mo nkwan mo stew ɛnom ne deɛ keka ho sisters spices mepam kyɛw sisters food ɔnom na de sister mackerel abɛdwa so no sɛsɛi wɔnom a na de sister spices ɛnso aba na wonim adeɛ bi sister spices yi ɛyɛ 100% natural very natural nti sɛ wonya bi a ɛboa wo mepa kyɛw sɛ woyɛ aduane a ɛyɛ apɔnkye ɛna wode yɛ a yɛwɔ goat flavor ɛwɔ hɔ sɛ woyɛ deɛ fish ɛna wode yɛ a yɛwɔ fish flavor ɛwɔ hɔ yɛwɔ chicken flavor akokɔ deɛ yɛwɔ stew flavor ɛne yɛwɔ beef flavor enti wei no obiara deɛ wɔm bi obiara nso ho wɔm bi deɛ hia ne sɛ wo deɛ wakɔ dwa so no busa sɛ wo persistent spices na ɔmo range of flavors no choose free deɛ wankasa wo pɛ mu ɛne deɛ hia wo mu na fa yɛ w'aduane ɛyɛ very natural 100% nti sɛ ɔsaa de yɛ aduane a ɛboa wankasa wapɔmuden tie sɛ kumase ha wo pɛ bi atu sɛ amanfoɔ tɔ ɛmaa ne tɔ ɛmɛɛma a yɛne ayɛyɛ anuane no yɛn nso yɛtɔ ɛboa yɛn wate aseɛ enti sɛ wo nkɔfa bi nkɔ o nneɔma no a wotɔn no o shop hɔ anaa wobodwa wato so deɛ no a wotɔn no womfa saa sisters spices yi bi nkɔ hɔ a wada ama woba kumase ha yi a adum pampa so ebi wɔ hɔ woba PZ wokɔ Roman Hill anaa wokɔ so amedwom wokɔ bantima dwom a ɛhɔ nyinaa wobɛnya sister spices ne bi na watu akɔtɔn ɛna sɛ ɔkɔ nkran so a CMB ana okashi okɔ hɔ a wobɛnya bi yɛne ankasa yɛ namba nie gye na frɛ yɛn na deɛ wonte aseɛ ne yɛne wo nkasa ɛyɛ 0243 53 5025 0243 53 5025 ɛna 0279 14 0940 ofrɛ saa ahoma yi mu emu biaa sister spices yɛbɛgye so yɛno wobɛkasa deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛ mu nso de ama wo ɛna wie mɛkamfo traditional Dr. Dawood ɛnso de ama mo adɔfoɔ anuanom ne adehyeɛ papa wei ɛna da Dawood Herbal Hospital ano no sɛ woba ɛgye so krapa a ɛhɔ na Dawood Herbal foɔ di wɔ mu dwuma adɔfoɔ papa no waben papa no onimaduro ɔdoma nkoma kyɛni nimdeɛ a ɔde bo adasa na ate hɔ twɛn deɛ sɛ yɛ yadeɛ na abɛkɔ so abu na wakoa na yadeɛ ne nkɔ a akwanya no aba ama wo sɛ wo bɛma wo homene so na waba ɛgye so krapa ɛda ne yɛn kane na maturo FM ni wɔ mu no sɛ wunya ba ha wobɛnya Dr. Dawood no ankasa na wo ne papa no abompu ne mpu na waboa wo obi wɔ hɔ no mo a ɛyɛ asikyire yadeɛ bi na ɛha no obi die yɛ stroke nwodwe yadeɛ obi die yɛ mojabrosɔ obi nso enya hepatitis B asi wakwantuo ho kwan untumi mpo na nkampɛso watu kwan no obi die yɛ namu yadeɛ ɛne ateti wo menua ba hwensuo bi egu wo pantilana na ehu na mane kusɛ nioma bi eyiyi te sa akatoa be ma ne oda na etetetare ne be ma ho enya de pa kwabna ne wonso enam sa ayosunti ama be ma no twia na atwi kom na mu yade de atumi ye no ugidie no mu be ye ha kete ase nkruma de be ye wono no wan hwe ye nsuo bi nso be pie firi mu aba wan hwe ye didim ebe wu obeye ne hwe nsuo enye yie nanso wo ne Dr. Dawood hia ba bia nam yade no akoduru bia no ode naduro no bɛka wo benyu ahotɔ sɛ wo de yɛ ulcer wo de no odwonso sem na enko yie firi sɛ wanya prostate mu hawo wanya low sperm count sɛbe wayɛ mmerɛ wɔ mpam bɛɛma bi wɔ hɔ a ne bɛɛma na wu ɛda fam ontumi wiase ani gye bɛɛma wani gye no ati ase wani gye wo mu no nti so obande ne ho kame wa no hawo wani gye no wati ase na ade ne nso awu a
ebe ye den brana papa no mpagya no ma wo enti se dia mema ne ka ene se apagya o apagya Dr. Dawood no ene ma no pa awo na awo ni nso ntumi ma no wode ne duro ka wa ebe pa ho ama wo enti ma ne nso se apa ho Dr. Dawood no me pa chaw fabrodo bi abeda ni si akwan ahotutuo ani kooko ene etete wa Dawood Herbal Hospital papa ne number 0244 886437 and 0201 681 717 and now we are Hepa Plus Pavi Plasmos enu papa nunie me Hepa Plus me Pavi ena me Plasmos enu miensa wei abeboa adasa entisanwe wei sese ni amede ato ene abedum wiase kyerɛ sɛ baabi a wowa wotie mi bia no sɛ wonya Hepa Plus Pavi Plasmos ibi na sɛ wo yuzu a nokore eboa o enti ebeboa wo papa sɛ nuo wei ɛyɛ wo general well-being ho adwuma enti obi wɔ hɔnom a ni general well-being ni nyina yɛ enti yade de ni di atrantwie ani di afurusie wei ba na wei kɔ wei ba enti da bia ɔno nko a hospital atrantwie nko a o sikan ɛntɔ ne sɛ mo ntena ne ho enti wɔ so wɔn de ahohom bi kura na ɛtete no nua well-being ni nyina yie ma ni nyina yie enu ebetumi aboa ma na gyina yie ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos se stroke ɛna aka wato fam ɛyɛ srade na dɔre wo enti mogya kora ntumi ni atrantwie yie wo wuntinim wote hɔ ana oba bi wo so ɛyɛ mogya broso a na asi kyire yade bi woni atenka wayɛ mrempam infections bi sɛ wo pɛsɛ wo gyina brane da bia me ka kyerɛ sɛ de ɛyɛ no sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ yie na wanhwe ase ɛmfa ho sɛ wo yare ana wo nyare nonom Hepa Plus Pavi Plasmos ni bi ne nuyi ɛbɛgye wo paa the fearsome 3 baabi ɛtɔ no bi ana ɔkɔ a obenya bi yɛ number nie wo nti bi ase afrɛ yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 unya fresa homa wo ya one Dr. Hepa Plus bekasa na dia wonti asie bia no obekirikiri mu nso na ode amawo awia traditional doctor amankwa wona wo da Awurade fie Herbal Center no Nyankopon hirawo me pa chaw wa wutie me gesa number wi eye Dr. Amankwa number papa no na da bia anasem ye ba ko se ba bia tokuro da wo nipaduan mu bia no ode aduro be wuram amana akoye onipaduan mu adwuma papa ne waduro ɔse ne bibia nso yɛ natural Awurade fie Herbal Center location yɛ wɔ Kronom Bosie Red Park contact Dr. Amankwa number J 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 na muntie wa wo ha wo tim unse nipa uti no wani wom ohwene wom anu wom aso wom se chimato bia bam wanya hawde bia wo nko uti ne mu dwawo ana kwa ahodo e wotire ni mu no e na haw bia bamu a bra papa no waduro special o de beka wa matire mu hawo a wanya no e bekwa mo afa ho wa wakote nam yade wa wo de ye mo jabro so twere yade enim guase yade ne yade ato so wo de ye tafodo ana ulcer stroke yade aka wato fom wontiri mu twetwe wo sori ya electric ne nam uni padua ne mu wo bre o wo nso wa ye mre wo mpam wo se agwagwa no ho foye wate ase oba wo nsebuo mu nye nioma a wo hunu bi yaw bi a wo famu bi nom ne de keka ho wonya ba bewura Awurade fie Herbal Center ahoto ye odia Kronom Bosie Red Park no wo number nam de ama no frɛ no one ne nkasa na de wonte ase no nkyire mu mfama wo ena wiei abapa mo o biggest and your portable place a ubetumi edi wudwa mesra wo se wutie me na wiei a bronye besise ya pani behwe kumase kejeti anya asem ketwa edom ebeba kurom wanhwe yenzu obi beyiwo information am de ma no wanhwe ye obi beyiw usika obi be fa obi be twa bag obi be te bototo no wafa usika ndi akọ hwe adenti na sese wo bre wo ho
na wo bebre emfifiri ebetew wan hwe ekura abefa yade bi ko mesrew abapa mo eye online shopper yenye edi wudwa wo hia no na ye de abrew saa na ye no enti de hia wo eye yenye hawo ye ne aye de wade ebrew eye biggest online na ewo Ghana ha ye very credible ade a wo hia bia no benya bia to efa no electronics efa na appliances se wo hia fridge brand ben kese size ben na ope wo hia TV inch ben brand ben ope phone ope laptop ope fan air condition wan kasa de ben na use electric ya wa wo hia ye ne ya bebrɛ de ne border from na ye papa enioma ye use wo kitchen wa name it from cooker microwave toaster blender you see and them things nioma na mu use wo kitchen no ni nyina ye ton bi ya wa ba portable washing machine a eye 399 Ghana cedis ya wo nioma eye ntade ye wo de edi nnua na aye ade biara enipa hia wo ne dada setire mu no abapa ma photo bi wudi ewura mu a odade wo pe tuaka ne emfamrewo mu a mo de ye yam tesami de yi bi no ho wo de wo beje saa number we wo befre wo beka de wo pe ne abone bo akere wo wudi ni sika aba ne ye de wa de abrewo number no ye 059 338 6133 and 059 339 1848 arofo Jataba Afre Dowiti Tiwa Usu edi asem ena ewuraba no eni Jataba eka adenti no oni phone so owura wo ni Dority masemu abepie sante hima anim da right why na do ba ho o maame ge ne maame na do ba de oni na wutu ne maame de ho no do ba ho o se o mpese me ne ba ne betena ompesa wo ne ba ne betena enti no do ba Asante hima anim enti ho no ye ka de ne kyerɛw ho no kokosi se me se saa na o kyerɛ dia edami amanim ono na ye ne ba ono ye ne ba sure nti ye ko wie ye no enti ho na mo ntemte ho na ye ntemte ba ne saa tam ge ne papa te ase no wonui ene o ka kyerɛ se o na ye ne ba eno na maame ne se saa na papa na ka o sa fa me ko o fa me eno kwa de me ne papa ni nyina ne ko ma me fi o so papa ne nko antimi ni awade enti ho no papa ne twe ne ho ana ho no papa no wa antwe ne ho ba didimu ana odi wuye wo die pa na wo de aye maame ne nti a e ma ne de wo nam sei ba me ne de minim but ensem bi wo ho a ode me kokoko asofu bi ho e ma emze e koka se menye nipa me firi po ase afen so otati kase ne ba no ese maame no ne yesi akomo ne so ye pai firi ne so ndi ye na se prekunam se de na me so me ka kire ne ba nse me mpe prekunam ye se prekunam ye pai na kom ne firi ne so ne ye se prekunam aye dey wo chiri yem se wo chiri maame ni chi prekunam ndi me makowi me se me mpe de yem se bosom no na adan ne ho se wo nso mpe prekunam ena maame ne se ne wo ye ne bosom na ye pai ni firi ne so no se enumom no ogina so de mpem asem de ya minim Jataba etese na me adumo edie anamon ena watu edi afa ewure ya asem ne ho yora na ma yenche tiefo na yema makwa bamra Asem Beba Dabi so ba ye ne de start ye na ne phone ne ni on ti ye be refidie so na ehun se afa de waso ti me frɛ ni nya no kra di kan ni di nkomo be 15 minutes me record it but brain nti ye be set for ye wi a chire be ye ho adwuma na ye ho de be ama ogitum se obekasa na ono kra ye ne de sa asem na ba ha ono so de ni nchire mu a ewo abaye hu e de maye e fa bema no o kire se oba ni gini kunu no ne obai mai one ma pai nyaye na asem no kra be di na na hema anim awa Asante hema ho ama ne papa ti ase ne papa gina ye ama moje awade ne sa back ama one ne wo ba ko kan ho nti papa yi mum na na ye ma asem wa hene makome e ma ne tui
mo no no sesa ne ne ma kra sa de to an ebo ho sasa emu ho no mo na ese kasakasa ba on mo ntem ayi ne papa yi ase kasakasa bi ba ye no kra mo pa achew eno na ono no ko ne maame ho 2 years ni a o ma fi ana abaye ya ono ko ne maame ho 2 years ni a o ma fi aha etimi bisa ne se wasi ne kunu na nim dia ware fo ye ebre ben ani twato a one be man eye bi na wasi be 2 years ni na am so okay asem no eba na ho no omugu awade no ose ane omudi tumba ne papa ampene nti papa yi de wone ne na abre amwa yeye na esisi ya no okofa oba afoforo no na ose ompene ti okobo abaye yidua uzizo so ono akobo ni dua waje atum se wabo abaye yidua wabo ni dua okay onam no so na ma ne nhwe ne ma na me se okay ebre twato a mami papa yi sende nkwala ne sika dabe no de enye yi ode na kokko de police station ana ai ode na ko ye twa sika bi ma papa yi se ontua ai wontua o mu ade ntina ko de okra no mo frɛ no wanko nti eno de enye no kre o mfa sika bi ama emasika ne ma hyew na ye awaye ye ne sisi ana ne nsɛm ayi sika ba ne nsɛm ana wayi ne niama na ode hwɛ abaye eno na ma ne ko gyina so ono no ko bodu asese nam no so na se yenhwe ne ba ne de enhwe ne ma ne de a ono so ntena se mama mi entena se na ono so nidi tini ne obondua na oni ho a obenya eni de ahwe nkwada ne de ama no nti obekasa ne siati nti bredi dru se ye be frɛ no no a frɛ no opeke ana waka kire me se asam ne ye de to na anim no ono so wa abusua nti wokɔ na echi wode kɔto na abusuafo anim ono ana ka so obekasa ba wonya nkasa bi nti de empese mi hu ne se o recording ni mu no ogitu mu se wabo awura idua very good nti papa yi wo abusua ono so wo abusua nti wode ato na abusuafo anim na abusuafo aka kire wono ne se emane nkasa na emum abranti yi ene na abusua amra ne ho we oni abusua bi o ne beba ne ho de wono no kan de wono no me say me na me kan de wo kan na me so me kan se krachi we oni abusua bi a one no beko ono aba ya na abusua ho se na ni nsa de because all your ba wani so ade a ye ne wakasa unkire mu a wo de ma ye no well eto asumu afei die na abenti a ye fro na da wogitu mu se obekasa no ankai se wo abusua wo okay nti one na abusua no mra ono na abusua ho no na omuntumi ensiesie because ya waresem ana mse omu siesie adani dua no ana omu siesie aye ne die o se ne one na abusua asem na mse okay ye nim se asantiman mu ye mudua na watida se ono so asantiman mu no wotie na obodua no nti ne ye be frɛ ne mpanifu anim o na sisi aduru sa na mse ne be bia wo se eduru no ebedu because ye frɛ won nanka wo die ni die mai na won kire mu a wo kire mu kire se ya ne ye hu kwan ye be fa so ye de asomdwe beba ba ye hu ne se enipa na apese okum no ene ye nso soso si ye be ku nipa nti ne ye de be kɔ ba bia sese ye de kɔ na nipa ne nyankwa na ba bia sese asotwe no wo no ye de ama no ena o se wate ma me mfrɛ ni bi na msuo me dana se okay oba de achia me bebam hwɛ ema binum sei ene mema wu ntam no owura mekasi wanim praying se sa ba ya wi o ware na onkosua nokre obe wu ntam nokre dori titi wei se o ware na onkosua wo obe wu ntam nokre hwɛ eto de bi a ho yenka nokre wa awadiem emfa nkyere mema ana ema sabe ya nananom de ye da bia no na awade kum nipa hyew no eye nokra ya na esuro se ye beka e wa awadiem oba sumu a ya de soma kyekere ye ho to some extent so funim sa de we ye koso wa awade we bu no tan enso wo se nyamesumu nti nyamesom se ye ngu aware enti tantantan na sofo awe ada so na nipa ewu e wa awadiem
na nipa ewuo ewa awadiem yentumi nsekere nka nokre enti da bia ye de nkwadaa ni nti enti so oba na ba ma ni wu nkwadaa ni nti a anyanyamia nkwadaa na yayi wonum good na yayi wonum bad adan hwɛ me da bia me kasa asɛm we so ɔyɛ ɔbaa na wawadiem da bia wo gyae de ma wo maame ɛyɛ a check wo maame ansa na wo de wawadiem mu asɛm akoto wo maame anim ɛma asɛm we yɛ futuo nam de tumo check wo maame ansa na wo de wawade sɛm akoto wo maame anim ɛmɛma dodo sɛ na maame ne wo ma wo ɛmɛma dodo sɛ busa maame sɛ maame ei ɛyɛ dɛn na wo ne mɛma miɛnsa ɛmɛma nan ɛmɛma num ɛna wo yɛ nuanom busa because wa hwɛ yi a wo wadie mu sɛm a wo kɔka kyerɛ wo maame no saa ne suban a no ɔde wo no ne die mu no ɛno no ɔde bɛwura wo mu ɔbɛfa ne sɛ wo maame ɔyɛ wo good ɛnso ɔyɛ wo bad ɛne wo nɛ saa asɛm wɔ yɛ ameka yi sɛ meboa a ɛma no moamumu bi momfrɛ na monka wode wasɛm wokɔto papa anim kyɛke wo papa suban wɔ awadeɛm ansa na ade wasɛm wakɔto n'anim wanhwɛ yi a deɛ wo papa yɛɛyɛ wɔ awadeɛ mu no saa kwan naa bi saa fotuo naa bi na ade ɔwurɛ fi sɛ sɛbe panyini no obiara nyɛ bi daa akwadaa deɛ obiara yɛ bi da yɛde akwadaa bɔne no anyini na wabɛyɛ panyin bɔne enti so wankyɛke saa deɛ no na da bia wo deɛ sei no atam aduru abusua fie sei no atam aduru abusua fie wobɛbrɛ wɔ awadeɛ papa wobɛbrɛ ne yɛbɛsrɛ wo wobɛyɛ laughing stock saa brɛ no wonyɛ obiara nso ma ne nware wo woyɛ bɛrima a wonya baa woyɛ ɔbaa a wonya bɛrima wobɛbrɛ wɔ awadeɛ mu wobɛbrɛ ɛyɛ nipa nhyɛ saa deɛ ne nso nyankopɔn hunu abaya no mɔbɔ deɛ ɔyɛ no ɛɛtan deɛ bɛrima yi akan pɛ su ne ban kakra yi a wada na die koraa de akyerɛ yɛyi ɛɛtan ɛnyɛ ne kwan so sɛ wo deɛ yɛmfa ne sɛ owura yi koraa da so yɛ wo kunu a wɔwɔ ne gay wei ni problem you don't have any problem with gay yi a wɔtem anim ayi sɛ wohunu sɛ wo kunu twempena you don't have an issue with your kunu mpena ade jinja mema me ye bema ni bi na meka sa asemu ya kyerɛw with my experience in life sɛ bema twempena na wo yɛ ɔbaa wo na wo yɛ gangari a onamfo nom na atufo na wa fa squad wakɔ ukunu mpena hɔ wakɔ hye no afe na ukunu kura ne saa again ntem obɛso kyerɛ sɛ no odi siewu ye me yira adwoa me mpɛso obɛhunu sɛ me twempena enti no yɛ sie enti the moment ene wahunu wakɔ hɔ na kɔ akɔko oh sɛ ne wahunu awie enti de meyɛ bia no nya hwee bio afe no ne saa again koro no ntem obɛso wakoma ebetiewu wakunu issue sa wanya empena twim enya wo problem it is not your problem he is your husband emma ndima asem ne mpre bi a wo kɔtwe ho haw emedane wo wade so a emma bebre nya problem enya problem na wo oba besi a wo de osori aduabo podje be ma be ne be ware wo emma oba wo peduabo menware bi da obekun duabo ba enware bi do obekun oba wo bie na no dome be ma wo nye ye wo abrabo mu da enware bi do obekun kano mensem na de kyerɛ mema na ne wura fisuo wo nua mema unua mema hwe omu suban de wo ka kyerɛ manfo ma no ɛno na ɛyɛ unua mema saa adai aware yɛ akonfo hyɛ bema kɔfo oba wa hyɛ ne ho akonfo ana ne nkwan yɛ da wo nsam oba de akyi ame enioma bi kwaso asa yanhwe yanse kyere ne yanka nokre amfa nkyere nipa awade tan
nanu ye nyina ye ntia ne yesi North Korea president wogina ho a wo su no otu maafo ne be maafo say mongo but here is the case ani o ma ekoso wa wade mu no tan be ma kofo oba no ne wo no oba no asori te se de be ma ne nkwa na kura ono oba ne nsem wa bedane akoa de ama no ade ya wo ne menyem one ma wo ne ni obi na wo na anka akofa no ya nka no kura amfekere ma bi emema bi anka wade mu no kura amfa nkere o ma emabunu na edi echi a wo mo ba no wo mo besuro Say social program aye host to for more other stations. Mu hwe mu scare mabunu, you are scaring the youth. Sasamba manimu a mu hunu kwaya ambefa so ambeka no. Mo ya one side story. Ya diwe ya ma any ebe giri say any you are scaring the youth. Say boys empower. We be tuagu. Ne ho ba we be tuagu. We be hye condom. Sabe mentwam be metwa wo ba wo ba wutwam ye ma nsua saade no adai ene ama aware aye te sade aye bunsam jambi bibi enemrei e wo Ghana hasa adai oba fasimanum na me mama tiefo mrambi yo akra me da se yenchia yetiefo nyina titiri we nipa ni ahoto wo asore nkwanta uti adwumadie den de oka se men kan kire Krobea de je off air na metimi aka odi aka da bi akra o se we yi na o kan se obufu na mesumi bufu no a o de toto niema bi ho na sai ni mentimi nka se we sori na sie ni a wa hwe asemu ya metimi aka no ha bufu dia he bufu bufu de dia men kayo ye share yi na se a wo se nipa kro no ba asemu we ya mu na aka se wono de abufuo ba wo se wa boda se man ye adwen te se momo de no a ka wo de abufuo ba na so de abufuo hia no a na wo de yemfa to hu bi no no so e de fa kwan foforo bi so se nka na nka opese wo kan za na de wo kan de we sorry na sie ni a ko ano de unza no odin se metima kirekire mu ya tizongo and then you mean to me nka why okay ni pani ahoto akra yenhwe awura efenze Dorothy Tiwa ya eno ano ho Tiwa Dorothy se utia eduabo nya ba akofo ne duanya no mesimi ni mawura bi otimi bodua bokomfo a wokom so mbosom no dua oni hu hie ni bosom ya o modua enti Dorothy dua bonye so you be out abodua wo yare ya no ware say din every say obi enim say ebe say dua na aboboy ni bi na enya wo enti eni amfa ne nkwa ha ana amfa ne nkwa ha ana ba bia obekọ bia so ebenya bia ka eba sa wayie ufunu sie kura be ye din every say obi enim say enu asomasi de edua bodie mu ayi no odi swai dwom odi twa dwom odi to adoa ne nyonkoro ne ayi nyina otimi swai no aboama opemu kama abobonu ya ne wuo dise oti wo na de wo si da bia wo di duabo ana bejeje wo ho a ebejeje oba bia agura ebewi ase no na dua na twa no ho anya wo eduanya ba akofo enenya no edua wo bro kanche kansemi ebia na wo soso ebikura wo ni wowura ija yei wo so ni nyaaye montam ti yei ebikura na ne be ma bia koda o ana be ma bi ahia wacha wade o ura fi ana wo ni obi kunu obi papa enso atwempena pen ya wono so wo ma o enti eniema bi wo ho a yemfiti preko pe enye yese nye ye no saade no pa nya ni ade ni ade gi o ye de akrokro enti ka owura yi ebe mfie mienu kura se amontam ti yi wa wo ko ya ohun se wo pende won se wo sesa na wo bre wo ho ase na wo di suban foforo kura aba ale ye ni ha ene ma bebre mema bebre timi jai omo mpana dada be se mfie be se enum ne nan ososo hwa na ohun se da bi ba kono ana me edi nka ne ye papa chen omo ba nyina osan ko na okofa no ba ye hu bi krachi won sha ura ikawa endi usuban ya beda di no na be me na ba se me nsan ko ware me bayi me mei maame ana sesei
na duabo we ho pa na ebe hwe nyame anim akotena asem we so se owura se ne oba oburuburu nua yi de obetimi asesa enti fa ne saa wai o mani nti ne nua bodie ni nyina chi fato nchen na o mani nti wa no pani ben ena beka saa asem we na so ke ye bibi me ye hu se wonu ho na nka owura yi e de niam ache afei owura yi so wo ye mfom so kakraka wo yire maame wo mpena maame se ompene awade so na ye beka wanfa wanko ba bia se opemu no ankasa fie na papa se menta chire nti ene ne nsa nkotena na so John na odi ade o ma obedi anko ana unsuro wa ma obedi anko krachi sebi mesra me ka onke ye bia ahemfie nkitinkiti bi kura no a on se eba ye no o mo se awura no o maame se ompene so e wo wa ho wa mo nka se jae no ana se be jae no e wo wa ho wonya kwada dwe hu ne hunu na papa ne ba ya asemaje papa ene maame why na tawade achi egina papa woni di ngomo mpredo wo zei ye musa ye ho ye ne ye memen ye ne ya sha asie a ye makora nware ware ye musa se enkomododo sen na ye mama ene ye die na enkomododo sen ena omo ne omo maame no musu die na wo ya mohu no asa afa kode ba ko fa na asa ene na ko wo ba ko abodu se tokro renti na afa ni obru nu ya usu nyame na age wo na sa abre oda so te ase na nka sa abre nka ye niu na otweda nka wo na ase atata ya ma wafunsu so ahye wabusu ya mpe wo ho wo maame te ase ne fie ye na maame nso hwe wo ma papa ne kan ye ma akrani we ni fie maifo no ye kromufo on ze sofu mi ka ze fie maifo enkurasefo enko so mu dada yi na firi ho na so we die ni kromu maifo no wo mo ye enti na wo mo ye ne saa afi ye ma no mu ntie so one be ma ya nche so ani so wo wale bi wo na ade no o ma me yangugu mu ama wa wo ti wo se mfie mienu nie na wo twen wo ho firi ne nchen wo yedua enye se wo wa awade na se ena ebi kura wa ye yire ne ho ana wo jimpodia ke be ka bia ma wo frasiye mfie mienu nie endi wo yedua na okohunu oba afoforo na se wone ne betena obaburo ma ne dua e ma ne bebire sa ohwe sa woni ni jai na onje wa adwen se wo wale ana se onfa ampana afoforo a woni uni asemo ada obeti ana obehunu se oba afoforo abehye wo dem ana se obeye oba afoforo ho ade no ada na obeka se wo bunu kwase ya konongo kaya ada na obeka se wo bunu kwase ya woni wa bere e na akofo obi amena medie na wo de onko pe obi dia won so wa bere na ngodi e ma ne bebre se woni o yire jai ana woni ompena bi jai na wonya nware ya aso odo na ade nyame mmoa na nya be ma oba afoforo se obewa no e ho na obeba be kire wo se ebre bi atwam no obu no se ne bobi na ya fidie so bebre nzi ansa na oba bi di be me beba se woni na jai bi emfie miensa emfie nan onfa ni sika na se wo pem pata no na ohun se be ma no sa be ware ene wo ko fo oba afoforo ye osusu ban ye na benya be ma bi a wono so be ma oba bi ni na bere na so abefa akodi enu ne hia oba ne be ma ntem tia ate obi a bompa ye se obenya ne na koma pe eni se owura yi wakonya de na koma pa wo so ko obenya ne wakoma pe awura yi wonse wukunu pe wukunu ne kwase ne pe eni se nka wo pedua bi abode a nka wukunu na boni dua ne mo awura bi a wono a wote ne ba bi a o mese wukunu pe no emre bi anso nhyɛ awura yi so o mehwɛ wo mama wo wonyo ne bi to boni ama no eye be ma no na hwɛ ono na wokɔ ono so obodi dua na wokɔ nkwase adua we eye ma wo be ma onite ena ne mpena ana na yire ketewa betu no fu se hweye na wan hwe o man panimfo no no nso di so na sebi na ye jimfo kotobonku efiri se sebi e bi awura ya obefa no ma no susum na so se woni ne be wu bio se woni ne ngu bio wunim bio ansa na woni ne nyem abosome nkono na onwo na wonya se wo se ketewa no wasai 3 years wonya mfie miensa no na wabrem wonya mfie miensa na wezu wo mfie nsia o na okọ nanim dise oya be ma na okofo oba afoforo na wo tufu se enhwe ma mampanimfo na se wo so gitum a sebi na ye be ma jimfo
enti ama no mo hunu se mo kunu dada ana mo mpena dada e ko fa be ma oba foforo a na ho na sebe mo bayi asori no munyai efiri se maame angugu ne be ma ni mu ama nko a ebra na ya odia no na ya odia wantumi anso mu ye na ekwa bompa ye na so hwehwe na nya wode okay efiri se nya be ma we na odi kan wale no wadi kan no obi awo da ena be fa owura enso no won so no onyo nko anu oba odi nkan yo won so wa fa bi akọ abra dority ontuni ohweye yeah ohweye se wadi nkan afa be ma ba aha ene na wo one na wo ankosi nine ena nyame boa wo ena abenya we aha oni we nso abawu mi se si e ba bi adure twetan ah beti ete Ted one. Oh, say kwa kopeted. Wabobuchia. Wabobuchia. Dority. Penyini bi ntu sa ge we for. Na akura de wo ye ya wo ye nyina se ne owura yi kan nu abode ne ade a o ye yi. Enti wa owura yi behia be ma bi. Ama wonya obi adi ne ho adanse pa se. We di eye. Dority ti wa de eye. Oye na wa no. Dority ti wa o chro book bi o. Na hweye eye die book wa eye duabode book wan ba akora ma wie meda se owura tena fidie we so mo asem ko fikasiem na nanom tena ase wo ye mfomso me mfa no kure nsie nipa wo ye mfomso na nanom wonom kasa kire yen mabunu e wa abebuom me kura de ba bia maduri kura de se mabunu no menka ho ma minyimi umfrim oh David honya asam wo mo kasa kire yen wa abebuom na wo dwene ho kwakiri a wo hunu se me na nakodwo brenya tama na me what 3 years wo kwafuo ma na odimi si agongon so oni ma agongon no odi mi ti ahasuo de mi kokokom de mi komefuom na ninsem a oka kire me fa abrabo ho no mi nyini no afi na meti ase mi ho ana besimitrim se ni entia na me na naka we sa na na no kasa kire yen yesi abaya no ne maame de waba Asante nyina Supreme Court ketwam so ohima honie ohinkese ankasa nso nie yaba abeba okwadu se ye hia wo fie ho mempese wo ne me ba no ebe nante biom ena nananom atufu se wo wura maame ne se wo hia wo ti atoa ma wo tu hofo na okoya o se ge ne papa eno akokasa enti watie eho no sebe mesra meka wudi nkwadasem dua enyawo a ebe wo wani atu ani afiri ho no sa dua no yensensene so ana yentwa so ngaze o metwa so idi ene metenten nyepe da seboa wo be kwa aba wo beduru ho na bia abro tenten so na kontra be wo wani na yefiri ho ebi na atu sese ye yo sese etu wani na firi ho ye ka ye no wa moasom anwene ho ankwa akiri na abesiw na nti ene afidie so tena so boga ni din na ka kire no manente ne ho ase wo so won de wonyaawo enti se wunya na ka kire no se wagya ne nso a bonidin na tonkra fama no now letter to Dority Tiwa P.O. Boss Boho Kumase Kofi Usu ena etwere sa kratai Kofi twere krata koma Dority twere akwasu ya Tiwa efiri na kro meni wajai 2 years ni me pese mabra bom me hia wo me mabra bom biem me hia wo mabra bom biem me nu ni hweye enkwala na da me ne wontem me so me hwe me ma wo ya we say every week wo gi 200 ne 300 cedis omu bie school wo frɛ me omu busu nyina me sendi usika sika me de sendi wo mu busu tono ekosi 1002 osi omu school fees obeka ye no enya sem we kura aka ma sendi sika mo akotua enti free na ekoro mesere oba bia mefamfa me hia o mabera bombiem full stop or the point yes time for mo hote say
Eradi adum bibi aboko. Onso mo brenie. Sesei no omo ya ama wade no sesei abon emabunu no trim. De mabi ye, de mema bi ye ya ama wade abon. Woni edi akire no etrim. Enye de bi. Onware ya atobo ase. Emfiti prekopa mfa ati nkohyem. Ya nhwehwemu. Yesi atia bisa. Eno ne agoro no ana asa asem no. Tia busam. Nyo ba bia na ye ware no. Ema ni bi wo honom a sebe ye de ne kompam keke. Ono no ye nyem no, ye nware no. Ebi nso wo ho a by mistake eba kopie mu ahwe oba. Menkasa a wo ntime ko ware no. Ba ma bi wo honom a ye hwini bi keke. Wo hwini bi. Onso wa testi beside the omsi penis eye prura kire se de extra to bi aye prura ti wonso wa wi bi enware no enya ba ma bi a na e ware no ubenya asem awiai monsum brenie monsom ye Medase etiefo ne atofo Time Herbal Center emre enie time with time medofo pa wutie me pesen ka wo beje emre na watie mre ehun komo esanse onipa bi ehia mre ene ode abone bra sa wo bedwena eye mre ene ede dwene wo be make decision na eye mre menua ba ma ye ma ne mre no ode making decision enu nti sa wo so wutia ode mre ene befa mu afutuo enu nti mesro so beta mechuku na de all hwe me no obehwe me din ti se de egu ne fufuo so no na wo ye ne de afri mu ne otie me so entie me na onya asem ne yefo menye ne tiefo arakwa Time Herbal Center aye adwumaku a ye ba ye se yesum omai ache ankasa na me no mienu enim se ye di nkan ne ye the Time Herbal Mixture ene ba ye na ye diso ne hu se dabi enubuna droso na enubuna bia wo dwuma edie edubra ba ko betimi adwuma bebre enu nti Dr. Sanso keke enubuna habama ne yini ebomu ena ye de aye Time HH Herbal Mixture nasa ne capsules na enroi se opebi atwa what do wani chiom pharmacy shop chemical shop and herbal shop obenya Time enro ni bibia ato ni a wapen dodo etunso emfa na ni enchom KNG asuye Danny Herbal Misty Herbal eni bia ya yetu no ton no bia Time enro ni bibia etu ato yen sai brain tin mepesa obeje doctor number no na se me kasa wie na bibi chi so anase wunya nka obebusa doctor question obepesa nka obecheche ye dem ede ahwe doctor number obefre esiso eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edino eye TIME eye Time Herbal Mixture Time HH Herbal Mixture anase ne capsules medofo pa wutie me yedi nkomo afa Time HH Herbal Mixture anase ne capsules eho me pacho ebra ye wo mu yi eye bra onipa bi ahia se wo hye ni nipadua ne nkomo no eden me trust ye di boost yen immune system ene boni pedua no ban efi yawe eho immune system eni pedua ne hwasoni immune system eni pedua ne bamboni enu nti ye friend say enkomwa obi wan mo se enkwamwa eye bema hunsu a ehyenyin nsan nemom enkomwa ena eye immune system na u dane da esan say enkomwa no okobo efi yawe eho nti no na ho odin ekofom ohia se o hye ne den na edro odi be hye enkomwa no eden de okon aboa no edro odi be hye ne den eye Time HH Herbal Mixture and nasa ne capsules obi kitafuna ne bando ekofom os mami ento bi nka ho na se de mayi si twetwe si de bando akofom anasa me credit asa me yakwa yakachem se me credit asanti mami ntobi me kafu obabi ededan ma hwe ntimi fa me nrufie enu ntimi mami ntopi up me oyo na egu me kanim no ache mami nkwasesa na breaking engine no sana ni pedwan immune system no so ma wani nko ho dani dafo wani bu se me didi me nom
ewie bo amenamu me pacho ensuo nso me numu na we nyina so efin etimi fam ko nipadua ne mu eno chichimato betimi aba nipadua ne mu immune system ne hwa se obesi yade bia no kwan eno ntina ho oden ebekọ fam eno ntina obeye ne se obehye ne den do ye ne se obe boost no na edura ye de be boost immune system no eduro no eye time HH herbal mixture and nasa ne capsules ye woni nsuo ene ye woni topaye me pato ye ntoni mienu nyina emom esanse ni mienu nyina edi dwuma krona obi woni wase me pedro ye nsuo obi se me pedro ye topaye enu ti di openi nsuo no akoto ni openi topaye no akoto meswe se adofo be ma dro we esidem na ma ni gya bafie obekas edro di boost immune system de e fa adofo mo bay me pato se wotie mi a Oba bema a wanya ohaw ewa himfie ho bema wa ho siesi anasa o mema sam akofom chemato bi aba o mema yom ene se oba bi won ma ensuo eku no sabi ensansan ye bebre awon ne nantem ene ne nantem menu aba wa himfie kwan no apie ensuo na egu no so enka edi akire woni bema edi mpaso agro won tede enka mpaso agudie nso de ye di no odel so na so ode on tede edi entia esanse immune system na ho de no akofom ti no bacteria bi enya akonya na wadi waboro ewa himfie ho na yeden na sa bacteria ni nya akonya ko mu ebia bema bi oni kodi mpaso agro me pacho owo bacteria bi woni mu a okofe freja na bia so me pacho oba nso timi kofa sa bacteria ni freja na bia so se ye di akoni abai o mame nkwojo nso wa hanum sei obi fi hon man sa na wokọ unim ni pakrode na won ho a okotena so waja nso kwa na wata toilet seat ni so bacteria bi wo honum wafa wonkita antiseptic bi no akasa me de pepa so na se de junso ni sidi no kura no okọ wadwe kura hu se me wa antiseptic anase mame pe bibi mfangu so na watena so eba ne sa oba peke sa bacteria no na esanse immune system na ho de no wo fomunti no bacteria no ewantimi ansign no enu nti wabọrọ wa himfie no ena wabanyini abro so ye kase wanyini abro so enye se emfie mu wadore wawoye bebre ena omadi wunya wa himfie o enu ntina ensuo egu enka edi akire ena nsansa ye bebre a wonte de enema me bobo so nyina se edi wo ba wa himfie no mo de a menu abai mu ana moto ena de wate de ne me se oba siesie wo ho your best ma oba mu a edru ebeboa wo na wa himfie no edi mu na ye wisi kuma akona akono de kama edru no aye time HH herbal mixture and nasa ne capsules oba ono dofo edi mpaso gro ewia manenka se medofo pa medase umu ede se yanka we nyina nchewa na chese chemato bi aba ho menu aba je doctor number no fe doctor se CA bisa question checho yadem echwe no na chinchemu abru mi die eso ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 oba wutie me hwesa dane da wa himfio obema na edini menu aba se ohawe etna wo so a etimi manyinsan eho yeden edema esanse bacteria no adore ewa himfie honom baby e wosenka be ma ne hunsuo ne kọ na nkosua ne mienu nyina aka bom netimi efa nyinsan no me patro bacteria bi wo honom enu nti edu honom na nsuo no nso asan aba untimi enya nyinsan na nkakra na edimu na timi fa nyinsan so a udu baby etimi ma nyinsan no esei na se utimi wo nso na obawo na akra na ni so aye yellow akra na ni betimi apuru nso so betimi anyini still na ni ase nyina obeda banya na ni afankyene na akata esanse oho no edidi uni padua no mu ache wo ye oba na se utie me na se wahimfio nchemato aba ho ugina nipa nkra na wutiti oba bi otena se na se sa oha we ewo so a won ugu nsuo pe na osi udrase a wote se pampa bi fi wahimfio no eba menu aba ensem fatao ohu ofe wani mudwa o wedie ne gina so na nso sabi be ma do bekọ dem na akoyes mambisa de eba ne sa enkoyie oba me se ma dofo enter fruit sa lewa no mo nanum se tututu no nka che se me dofo pa me das what na mu edem menu aba ma won so wutie me onso ojonso a wote yaw be ma da biara da me ka che se ojonso a ma wani nkwa ojonso ho se ojonso na obi kasa ho mfi no ojonso na onya kwa empeke se de be ya obema wo adwen ne wani akwa ojonso ho na wote pepe wo obema won se
me reba bi boni anase chimato bi aba me junso semu esan sa ojunso a wo bete yawo ojunso emu beche mienu sesi ana junso edewo ojunso a wo chim e won master be me mu efemfemo ono oba di mpaso agro na se entinu etwetwe ni nyina kire se e bia chimato bi aba me masemu be ma wutie me onwunso entimi enso dofo nyinsem be ma wunso de wo se mutimi eyedu eno kire se bibia ye intact na so se be ma wunso mu ye ha ekọ oba ne wana ne nyina sane aba abonten konkonti ba ne nyina ewuwo me pacho ohaw bi aba wo me masemu edra me kanfo ede amao eye time herbal mixture anase ne capsules ni nyina no ye eye ba kope emre nam de ye adwuma mabecha wo mre me so me de mre ebo me bra ye nyina ye mfa mre ni apomudin ensipi na esita eno ti doctor number na free doctor emre ni ntimi ampema ankomanim wunya nka bebusa question eno ntimpanyifo say ka kumwo hoyi ye gine kwakwo enum ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 kai se edini TIME time nyankopon Israel so adofo enawie time herbal onom ne pa ena ode aba be som ye no kai chane nso so obepe bi ato be bia wo bia be bia to aduro bia na aboawo ama enepa enso atumi akoso ede amawo enawie awodadie mu nchia enkomawo ye freo abna Vivian okwa sorry Holy Family Catholic ewo Ashtown ha enawie wanya afeko ede aka onfie ho na oba de chiame ya wowo Uteke FM ha se omo awoda pasre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enka ho awiei Volta Drill Limited ensu tunsio se wutie me na wuni nsuo ewo ofia de obeye nie Fre Volta Drill for onom ne wo animdifo a animu nsuo tu na onom won fidi a yede tu nsuo ene ye wo frɛ wonum yi emfa ho se hoya atechem afrom hoya abom hoya nwem se ne ohɔ ne tie bia no ye wo animdifo yede wonum beba obɛkyerɛ ha ne yentu nsuo no yede afidie no beba abesi so ye bedwa akɔ abo na yase na yakɔtwe nsu papa ede amawo Volta Drill Limited ye blowing ye pump installation pump servicing woni ye betu wo de ma wono abolo wefo onmunim tu fra ye nie mesiesie emfama wo ahodwo da aban main office ne ho ne wo ye number ni egina fra ye 0244 299520 and 0266 43 2210 Volta Drill Limited onmunim suotu adofo me ton se fie se wani je ho se obeto fie yi a ena wie yi me ton na me de amawo ma na moto na je number no maka kire se wiase obi nton na akokɔ be de kwa na eye fie a eye krom fie eben kwan krom pe kwan ho se fie na me ton de amawo no eye 6 bedroom house ewo mu adankuransia na adankuransia no yewo big hall yewo master bedroom yewo wardrobe room ya toilet and bath nyina hyehyem yewo 2 bedrooms each ebia kura ne toilet and bath ene yesan wo single room so a eno nso wo ne toilet and bath kitchen efie no ewa atwema kofodua atwumakofodua ne ekumase ye yawo abu akwa ha ye achi ya atwumakofodua ne ne bo ne nso da fom wadama entiso ani je ho so obeto sa afie ya o Ghana ha o amanoni o je sa number we na fresh sisi ya wate eye 0241 198922 0241 198922
ɛna 0547 01 9763 sɛ wofrɛ saa numbers yi a yɛne wobɛdi ho nkɔmmɔ na yadeɛ bɛkɔ heba yɛwɔ asante bɛkɔ dominance zongo frafra hene fie hɔ ɛhɔ na yadeɛ bɛkɔ hebal ɛnso ɛdi ne dwuma sɛbesɛbe obi nka sɛ yadeɛ mmerɛ wo nanso yadeɛ deɛ ka nipa ho yɛda asɔre yɛkɔ a yɛbɛ woyɛ dɛn a dako yadeɛ dɔ wobɛto hɔ obi nso wɔ hɔ no bɛdane no so kwankorɔ wɔko a yɛ nkɔ obi nkudaa bi tu no wako a ntumi nwu obi stroke kan ne to fam waya sika deɛ yagye bi adi nso nkɔ obi deɛ yɛ sikyire yadeɛ ɔsa obi nso ahohono nya duabo obi nso koko brafo bi tie tete no obi deɛ yɛ hernia prostate mu haw obi anya dompemu problem obi deɛ yɛ twere yadeɛ o deɛ bra yadeɛ bɛkɔ heba na o yadeɛ ne bɛkɔ ate yɛ number nie jefre yɛn 0531 60 2710 0531 60 2710 ofre saa homa we ya yadeɛ bɛkɔ heba afo bɛgye so no no akasa na deɛ wonte ase no wakyerem na wie ya Bolivia Enterprise yenso ɛwɔ Kumasi Krobea mu sofo line alignment yɛ ni multi home no ɛnedi animhwɛ yɛne yɛdi nnuane a ɛsan yɛ duro abɛdwa so na yɛde sa adasa yadeɛ yɛde ne nnuane ne yɛde sa yadeɛ na deɛ ntine sɛ deɛ nti a no yɛ sharp ne sa yadeɛ ntentem ne sɛ ahoɔdenuro ahyɛ nnuane mu matɔntwɔm muntie yɛwɔ vitamins ne minerals maako 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ne nyinaa wɔ aduane mu enti menua bɛma ɛdeɛ na ɛhaw ɛyɛ yadeɛ bɛn na ɛtete wɔ yɛdeɛ yɛasɛm yɛ tietia ɛyɛ bɛfua yɛso deɛ bra bɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn na yɛma wo aduane aduro bi na kɔnti yadeɛ no ɔbɛyera wobɛte yadeɛ no ti ate aseɛ yɛ number nie for further inquiries frɛ yɛn 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 awia ya no ahye ne nsonso bio sɛ 3p garlic mixture ɛyɛ aduro a piwak natural health fo ɛde aba adofo aduro no sɛ wutie me na all the time wo feel very weak when ipadua mu wapo so ba bia ye wo ya wo bre wo da sɔre a asɛ de ya bro a menua ba ma adɛn ti no amana basa obi o ana ne pressure wo soro pa obi cholesterol wo soro pa obi ni immune system na ye very weak obi so sasabro ahohono eduro wei natural garlic wom enti so onya bi na so no mo a se mogya ne ntumi inflow ye a de aya akwansidie ne bia no eyi firi ho eme mogya ne flow kama 3p garlic mixture eduro ni die no oba misty heba dani heba colinac eni baabi eto eduro Kumasi bia na awuram na aka sa opɛ 3p a obenya bi openkyire mu afra yen wo 0248 928824 ɛna 0201 000021 na fit homeopathic clinic enu nketenkete fo no ahenema kokobe wo mo da so butu ho na dwuma wo no mo hwo ewo fit homeopathic clinic hono enya asem ketwa die nti a ono mo se yade ba wani mu a ekontem no ne se ono mo wo mfidie free India mamu na aba ne ye check on nerves ending what ya se ntini no ntini dudu we ye nipadua mu no ye check ni ehu se o ha obi we free